Jacksona all day. This Akoma dance your night. Akoma 87.9. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Ni ebe me dream fun. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Ni ebe me dream fun. Eko brebe nko siri. Oh how brebe nko siri. Ayaka brebe nko siri. Oh ham brebe nko siri. This Akoma dance your night to me Jacksona all day. This Akoma dance your night to me Jacksona all day. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Me never made a Come on, me call bien cosiri. Come on, me call bien cosiri. Asem TV bien cosiri. Emu break bien cosiri. This Akoma dance your night to me Jacksona all day. This Akoma dance your night to me Jacksona all day. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Me ever made a tumpo. Akoma ejo. Akoma ejo. Akoma ejo. Me ever made a tumpo. Oh, I thought I want Nikwanwa. Akawa ran a bisa. Miss Alfono, the soft ladies, me full so the gentlemen. In bed base, now Zinzan. I can cry now, walk at 30. Uncle Bob say, the mob sound zero. Your baby, you saw on page my Aka can now. I don't know. The man worrying rubber some kuawari. Akoma FM 87.9 Kumasi. Satam krano ne maame bi wo achi efre na taa wo mo nyina ba ba num bi enti eno no wie no a na chese satam so sika so wo me ho aya yi no a afei na manfo rahia na me yense da bi me kofie ena me ne maame emiti ayi ho ena wo fa ba ho ba no ho ena wo se wo fa na amanfo nyina num bi me de o man bi ena me se kwaji bi because eye ka na me bo ade achi a maame ante maame na sa maame na wo boni din se wo se me di kosi ni so no se me se wan kana say wan ka na se maame no fa cho nya no kore na de tie ne se se no na de ba no ayo eno na de ba enti sa maame no na wo ka na me ni ho na me ni kuro mo enti me ba no na me de to na nim na me de to me nua ma na nim se wo mo ko hu maame no no won ko hwe won ko sere oba bia mehu oba bi emma me on na sese me wa na efre no Augustina on na me wa nti maame ne ko sere maame ne nti maame ne ko sere maame na wasa miama sa de akoto maame no se won san ko sere empra maame me yire me ne 20 satam kra ade ne si ya na satam kra na me yire na wo ansa na sa ade si ya no na me yire na wo ansa na sa maame ade ne si ya sa no ena agya me konum bi enti wo ya wie na me de say ya wie na me enti okaso wo benom no ye mfiri wo mo na me che say wo so obanom no enti obia ba obia no enti satam so na wo so kakra enti na maburo kakra enti kade pempe na maburo kakra ena me ye bre se me kofi enti me koduru fie no ena maame ne baaye enti wo no kra wo baaye a wo ne me ye bibi wie no kra no wa na ho enti firi ho no me ne na anja bibia biem akwapem se sa ade ne si papa no wode akora no ye wo akora na wode ayi wa say akora ne papa dada wono ne kuno no edin koye nti amane e wodom no edin no ya ewo ayi card no so no obi awo a ye de akora ne papa din ene o maame din na ye ne kuno dada no wode ne din aye nti ne chese se
na ubehwe bia na Onua TV and afi Rabi 1 TV ubenya bi ahwe ho Facebook Akoma 87.9 like in page no comment na fe kwoswa na share my monsters YouTube Akoma 879 FM Akoma 879 subscribe na mia notification bell na subscribe you get notified na wonso share ma foforo so to me bi ahwe na bibia ayakama na entempayan sembre no first story piwak natural the 3p garlic machaba and afi grow fine mochadro and then no yawada yene yemamia ye friend Vida SCB edin komo na wodi yewra ye friend Joe ene ba ye efiada what say yenya Joe Thursday ye friend wa yenya no nyamia to me fiata no yenya no ema okache se adwada obeba kokosem Joe de osie ayoyo sa meka say wo ha say mema no a bebia me se ye fra womo etutu yampia na womo mano they don't have any case yes and yeah when we do factor to say family a dwelling woman from head to toe na mama wo fra womo de say yo na womo bano na just say enti na ye behwe trust ye because afenu ni nya team ni na wa ha niti asem ni ye da edru said ya judge ya when you say ye best judge yen ya judge as a mountain zampa baby am kredi adam ye de to because ye show will be anim nti ye ka nokre eno na nya no se ye asibi eni komo mama wakwa banza asibi akwa ba ejo so mako baba pani akwa ba ye ni sister papa akwa ba okay enti what say afenu ni nyina nka dia na woni se ampaya ebedwa asibi na no ye wada fiada wo de wansem beto yanim ene yenya team no ewa ha wo baba wansem ne tofa because omo wobika wakasa jwa ya wada kasa fiada ti bone tofa ti asero na ko be pa to se da ma so ne tofa me de ba ni o friend osin nukunim ene de onde wo de train madwuma ma so ne pa tweme bono tofa de tutu nti amede badam papa menene ewoba na akwala no fino won fi akwara no nti me friend ana me ka chense me stre na akwala no won hwe no mame na dwuma me ye no emboa me obi adwuma na me ye ka tua na wode mame na emboa me ana me won kwala ne bi so ho owo papa nti ase nti me bre tumisire no hwa akwala no sukukom na no so mintire ya kakra hwe we ma o mo papa ni ho no tumisire na me ka wo fi wo ma gusumi na gusumi no de 50 cedis aba wo ma gusumi na gusumi no de 20 cedis aba to do ko oba akra no de 1 cedis asa akwala no se na ma gusere se ade wo ye eni soso hwe se ha no dodo o wo ko ma frɛ na timi chebe se gusumi me asa na wo afrɛ nti wonte me kana won frɛ me ana se me frɛ wa ya den akwala no ka wo ma ho a hyema wo frɛ wo ma no so a ento siri enti ehu hia se na ha na na da ye se me bre dada me de me bre fo dada nti gusu bre o ma no waba aja no ko enti me sa frɛ me na me se me srɛ wa hwɛ wo ba no na no hwɛ me ma no yatina wache ni banwe no but in some no ni kwedu a wode bo na me ka cha say won mani kakra so akwala no so weduma samuye nanim sikana asibi sikana breathe in ya ka say breathe in out yase breathe in na o breathe out so out yase yam akwala no onre no to sikana marabi won sia jo no wone netina ye waji usika ye wei wasima me 100 Ghana mami 200 Ghana mami 500 Ghana wo betu kwan wo oba wasanso sendini sika no fa bimra ene won yamaniema oba bi friend ya wasini kuro no wabeka che so wajiji usika na I want that enkwa ne hwe ne de
yɛn fa nto because what I know ne say wo ba si yɛn sika ɛnfa ma wo ni wɔ list ne nyina wɔ ha wɔso na mbɔ no tɔfa ntina na bi si wɔ sɛ tɔfa ma ne sika no baabi yɛ sika ne wɔ no kɔyɛ ɔfa so di sika ɛhɔ ne me tɔfa nkura ne hwɛ ne deɛ ɛbɛbɛ mu sika no deɛ wagyegye biara wagyegye sɛ mɛma ne bi ne nua kaa wɔkɔ akɔfa kaa no aba na wɔbɛyɛ ne tenzi na n'adwuma sɛ menya ne adeade wɔgye sika no di kan wɔgye 50 million yɛfrɛ no sɛ wɔgye 5 million 5 million na wɔgyeeɛ ɛne wɔkɔɔyɛ ɛne wɔsan bae na wɔbɛgye 20 million 20 million wɔsan gye 10 million 10 million akyi wɔn aka kyɛn so mekɔgye sika wɔ ɛkɔɔ hɔ ma no ɛno nso 5 million asa na wɔsan gye 3 million ɛyɛ kaa ne sika asa kaa no kora sɛ a wosi yɛn famra na nam saa de sika ɛma na yakɔtɔ honoma na yɛsiesie kaa no tae sɛ ɛbɛsɛ mmea na ne sika na saa de kɔtɔ na yɛsa de kaa no ɛhyɛ kaa no mu bio nti sika no ɛkɔɔ so a ɛna meka kyerɛ wo sɛ fam sika ma me na memfa nyɛm adwuma ɛna wo so wuni bi mepɛ me mbɔ odua ɛna me so dua bɔ deɛ mentimi wo gye no ma amɔ odua na ma bɔ odua na mede wo bɛfa mmra kwan so ɛna wo so mmra kwan so na deɛ he yiwe na wɔte hɔ na no kunu na gya no na wɔn mu sam wɔn mu siesie a ade na wɔn siesie ne deɛ ɛna wɔn so ɛnya nkrɔfoɔ na di no wɔn a go hɔ wɔn yɛ papa ban wɔn ho sɛ wɔn atumi aka na wɔn abɛka ne deɛ ɛna me sie so wɔn atumi aka wɔn deɛ na me deɛ wɔn bɛka nko ade a me de bɛkɔ maako me pacho ma asɛm no ɛna me de bɛda okay enti Joshi awo no wɔka kyerɛ wo sɛ ɔwɔ yɛ di nkan me pacho asase ndi wanka nkyerɛ me bebe na abehunu on behu ye na ankyɛ bia saa na me hu wo ne ne tena bɛ sɛn fi sɛn me ne bɛtena bɛ sɛ me fa ne sɛ bɛ sɛ bosome mienu okay Ohyia wo na wo awoda bosome mienu na hu so wɔ yɛ me pacho ɛno no na bɔ wa mane na akɔte na bɔnten obi na ka kyerɛ me obi na ka kyerɛ okay Joshi awo no ye mre sika no so di sɛn ansa na all start ye demand sika de afiri hɔ me fa ne sɛ bɛ sɛ bosome bɛ sɛ kɔ bɛ sɛ nan mu hɔ no no ɛna wasase ɛgye sika wɔ me hɔ okay sabre no na bɛma wɔwɔ yere na ɔbɛfa side check no sabre na bɛma wo like wo ma wo sika bi wo bisa ne sika ma wo ma obi no wo sɛ o bɛma ekura de mini ne hia yɛ bɛ bosome nan mu ni ɔhwɛ me yɛ ne bisa bi ɔde ma me nti na wɔn so bisa ne sika fa ma no wo be patcho de bi former senior na ne kapra ma hoda o le fa say bia 20 cedi die obana wo 20 cedi 20 cedi le de bia na obana wo 20 cedi bia me fa say be say 3 days 4 days o say di 20 cedi bina sa me yeya de hwemani na me ko so na ma obi wo sia no na ha hodan me patcho na me han na ye papa maame abrewo bi fie na yete nti na wo ti wo fie me fie na ya be so abrewo but wo dan ya wo enti usia be me wo ka kire ni say me kra me gida me to sense wo bi kra dem na me da enti me ntumi fa be ma so nka me ho me da enti be ma say wo pe me dia ani han dan ma me na me nkodem na ya wo tumi me patcho me ka kire no na ono akora mpo confirm say adwuma sam no wo fam na me hwe nanim na adwuma sam koso oba han ya ma me to han ma me patcho wa han ya ma me wa han ya ma me patcho da bi wa han da na ma patcho da mo tren fie say 13 years ni wa han dan bia ma wa han de me fa say me diska na ma na ko han ni wo adikuro mu no ela me na me tua no ka ansa the following year no ela ono tua ye enti se wo check sika dodo a wo dia manjo a ebesun be say sika dodo a me de ma na wo gigi afiri me nsem de ebe 90 million Akoma be 90 million be 9000 patwan 9000 me patwan yi bi kuro egu na to se bia wo dia ma me wa hai wo yi bi egu no ebi ni we ni ana na wo yi bi egu because be ma onu na ja wo na ja no ese na me se me ne ntimentina ade asitra me ne teno emboa me ensen asa abofra bayentem wo fi nyehwe wo busa na so se won hwa akora ya na o toto ayampiam bu akora na otufo na osoroko ana me se me ntimi okay Ismail ya baje na so wuntumi dia na me gimi sika ma wani agini nyina no wasa atene so because they were 5180
total no car ne die ni car ne nko ma choro Israel baje one why yo ene ya na wodi atoso ama me because we on the car a car wa bo e wo car ne ho ene gu ase no 3940 ena afei bema wodidi ma botom eno nso so wusika ya wadi woni botom ne fama me eno so ena wo kyeremu a watworo no so one total ni na wo we kyere ha we 3000 we okay that's it and say number 1 5180 plus 3000 international say yakeka kwa 9000 no ha no great me pa tu onti no enu no odi ato so no ubetumi ahwebi da afei na yewre ba be kire mu jo mo ha yeah oba iwu no no kwa na so ya na ka say go fidie na me ana me ne transfer eyere Akoma FM. Okay. We share the way when it na say yere we ya no ho ade because ye ka say we bi yiri no obi a say say we de na kofia kwaye no ho ade. No ade de me ye. Eh fa na we share no. Me pa to ono na de ne ho hyehye wo. Ana wo na akose ne pe na asetena ni mu no. E de na course a wagigiri sika watwera brai. Nti ye nto aso. Ni sika de. Start free baby a we share no. We share no. Na wo ye area. ye kakan na bibia ye kakan se ba empratry me ne kan se me kan no open so na starting movement iti starting movement and check is there 2 weeks after 1 month ana me brother be friend me happen to be so of friend me say onya connection me to person me ba ne chen oh Italy. Let me say okay, and this idea I had one cry, yeah, but auntie, maybe say, maybe, and now your connection. Now, you had to with this scene. Italy now, or like I say, Mundra, man, no quiet connection, we got tough travel and toss. No quiet connection, no more from our quality the rate. Okay. Akoma FM. I'm trying to take it. It's no problem, take you on. Adam kwaya standard o de ko fon susu man ni ko ami ton shu na mesimi ntumintra na ya me admo kakra na my brother no osam brim skara me babak Ghana enti me ba no still me no na etwo yankon sika me mobi bibia me mobi but me abantra no o kasa wo miska na still be do chi aje se wo kire me mo no mo akometem bia dan no ka say ko had first no eye o musika nya musika Akoma FM. eye musika nya musika no ko had dan no because after na me fi take na banti no me start ejuma na ko had dan if you say me had dan no man but me best 8 years ni me na me twa dan ko ntwe bi da me twa ni na dan ewu a me na me twa ni na me na twa ni na ntwe bi sa no ntwe bi da me twa and then we had info crowd over for me na me discana ba nti o ka hwe o ka se me hwa no me ti ase o asemi o de me ko o de yenya na me talk calculations o ya me tina me pesa ska hai and o de me ko first no o de ko 66 no eyi o kwa se me de ka 43 million because the 43 million there me de yeden me ja yeden I say car some let me say car some there near and then we are aware me na aware ni century we are aware say or the sky car no na car ni sky be 20 million crowd yeah nti me dey nipa na okofa car no wa crowd brem no de na ba ono so na ono ni ko fitimo spray no na ma sika no o say o di amame no office car shi nsem ye hwe car no emma no ebeto mu say start mom ebia na mo pa adwuma bu di nti start ho no ni ya mo say car no me me last born boko fano be 7 years o man no okay na me de ba me yiri okay me na me titi na ma ni school ta wa hase ko kuma hase ana ni papa e ka se me fa
akwara no ndo no hu na ede ache Mr. Father asem fa akwara no ndo no hu na ache fi se mba fa no koy no o hu da si asan so na kan tem hu da na o be school da mfa no da mo hwe no nti be no koy no Akoma FM ese akwara ni wife let me say I say o mo ho no kan no bibi wo ka no enno nti wo de yen ka na asem na eba no no nti eba ne sa no na papa ni ji akwara no say sa da no so betro no so secondary school na papa no me trans na ka chime say ade o ba ya de so to ma hwa akwara am na school de me so metro no so na me so o ade a wo say me so be ya ma ene ne ka no ene ne ka no na papa no na ka no ebe di ye ho mo o ka se jika no like on the chair wana fa kwa ya dwuma me o se me fa kwa ya body o de man kwa okay nti ka no so me so ma fa ba kuma se jaka ma FM mi wona se on yusu bo sa ta mi yusu moto kase nti ka no fa ka ya bia ba na from say mi ba na fa ka no fa mko na ka na mu de akosesi mu de battle ase pokuase sa na eda na mu ko pio o se ya sa na mi se okay na me fa drive ko ba hase na fa ba to battle na me drive ni na ye ko akra ya duwa ne yim se kan ni si wono na wuti nti pa na ka se ya de battle ko si so ya boss wa na kan na ji so na drive no ka se ya saka ka de ya sa ko kuma se na mi si no ma be du woni de ma be du akra de ma du krum nti ono on fa kan fo nko pokurasi be do no oti no na me so no ko krum akochi ba bi shafa ya de aba me ba na ye ko nti me ba no na me ba ga ba ko so okọ me na ko secondary school sa bia no ma wo school na me fan na me ne ka draba no na en ka be du krum ha ye de bedu ha no na ka no mi e bedu ka no mi yusu as a private ni ni twi nti draba ya na because me person me hu kwan kura fa so ma mi sika bedi won na me bakan watch enti sa papa wo ko fa kan 1.5 million sa no na me de card bedu na eye papa na me kan o de card me no papa no ka bebi ana me ko eye na wo di mechi ko eye ni bi okwa no ko hu nua no na me nyama no da okwa eye no ko hu nua no na me ni nua no nua no kan ho me ba na ka me say da kai wutimi wo adwuma ba na papa ba na wo ya wo super jo me tantro me control let's walk as a kasa mama fu ana na wutu asama me tantro antro me ya enti se wo so ka asama straight say what do you have me de ya me so wo dua bo ye bi da me ka ka dua bo me ko me kaba me ye bi da na me wo dua no bo ma ho na me nwa okache me nwa no from say ka no kura ba ka no kura no de mu twi no wafra funti ka no on fa taxi o ti ni na ye fitano ka me ni taxi minis ka me be taxi bisu me ye say me taxi juma on na ka se in fact asibi na ka se in fact ka ni taxi me me twi ka no wafra na me se me ka pa boni ni papa daba no ha wo da nya abutre me na me nya se ha wo kasa na kasa wo na ba ka wa chantro wa ko station me e ka me sa station me nu de di kan ye se ko fa kan ma yi fa bra na mo fa ma driver na driver nye to en ji mi sika ma ka wa fa ko ne ka bi na wo se asibi wo kasa me so me kasa me asibi chantro me chantro na me se asibi ntumi ka na ntumi e ma mi tie yi a so wo hwe na so wo twantro na watch ye gu wahwe ba bi o twantro me twantro me twantro so ba ba yi question ni bia no na wo yi enti no ana no ye ma kwan ma okasa ma ne kasa na maintenance no so ase so wo sign interrupt bia na me yanko enti na me na from say oba na say we twi car off of the car on for taxi na me ka che me say me taxi juma me ntumi ye taxi juma me ni car nka enti so ono am so obre taxi a wo be wu ye no na kasa so be taxi me ni ska be taxi na ono ba ka say obonye ska da taxi eya asibi no okaso obonye ska da taxi am se me ande me ni ayibia wo sika na odi da ni ayibia ana okofa ska ni dia odi bai odi send odi terminal bakani osandi so the terminal bai na ska na odi bai no manso odi yere mani so o se nyame ya de dia o yi manso ska ni ti wani so
driver no on no kaka no o bi ka no ko fitim mok obo mi yen omo ho driver no mi dinaba iti say e wada no akasa obaji tensi bia wo ne driver no ko no makutua man so sika no no kutua ma ne o ye adwuma no no spray car wa na wutre sika no ma no nyam na meji sika ko ma ni pakro so no enti ye wie no o mo wie ni nya wie no mo wie ni nya wie no na balance e car sika balance e car no ko fili car no ko fili car ne tank no but my driver Akoma FM to the driver me maka say me na me ye be ma nti sika na ye taxi radio o mo ni fama na me hwa so na ye me fe ntwe car no na me ka so say omo obeda car no aye taxi we ka say we dey won fa won say me fa wo na me ade mama no ye wie dey yen say ma me te ade mama me na me fa won say ono ka che me say me nua ne say o de car no ma me de ko me fia me de ko hwe me yin na me mba nti o fa car no ma me ena ma car no ma ko no ena car no ma ko no car no sa say ye djuma o sa say ye djuma just a month ana no friend phone so na me ko so na me call djuma me ye djuma akra na de o friend phone say car na ye djuma we nya sika 9 million ye say ton container no madam fu be ka bo mama ne easy bo mama ne na me say open container ato ade ma ka sika na ode car no sika na ode car nti we nya 9 million na for tuaka nje se car na start ye djuma ne ye says na ma no car no we kama na mu se car no ye djuma akopim se car no ensay mpo be ye no one city say that many be no ode one city ama me say bia oba no kra ni wonti jetu no ho bi si ba kwamda eye adwuma bosom say eye adwuma 1 year 6 months ni nyom ye 6 ni man one city kwa mansom one city mansom da so eto ade me kwai no ode kwa first ode kwa station first no na okay me so me ka me say no kwa say ode skaba but ka me so aye adwuma 1 year 6 months eti omu akonta ka no a oda ye adwuma no omu akonta na sem balance na ma balance no wonti omu akonta bia was kind of watchy ama o match kan 1 year 6 months na anji mo YCD wo da waji skan na wo sa baka se me do kadia ene ka be na me do okay eno ho no okay nti ye mra na ye hwe ena no nti ye hunu ka na de no ti se ka na kodi e wo hwan ho se mo na se na ka na be di mo ni boy bi ono na ofren bodeni ono na ofren bodeni yonko mo wa na boy no afros da let me say ka no crutch ashi na ma Akoma o so mo miska na mo fa ko ya o si o magiska o mo let me say na bi o fa ka no why say samameda says no one temo ye bo mo ba no na de temo ba mo abagiska ko ya crutch yes yes mo nti nyen ko say o ba mo abagiska ana o si mo so peka no da ye djuma ba no hard worker na ma me bi wo the side wo na o ji ba no ko jiska me am hu ko jis 1 million no do ko ye ka no o ye ka no wi a no de ka do be ye djuma no wa tin sika wo si wa ji ka no wo fa man no on fa ye djuma wo fa man no on fa ye djuma ba no so nyame se en kan ko ne mi su ya heja nti ba ne sa no ba no o ko do so ko jini sika no no ntukwa ti boy no ka fa onu nkofu ya de bi okwa da kura akasakasa ba na odidi boy na to boy no opia bontia na otam bo ebo ka no back eyi no whisky na ahwe no otam bo na bo pum opai no boy no opai hwe no 1 million ti opai hwe no okay ana wo fam say boy na baba hwe na me say den na oboba hwe no because o catch me say o peska ko ye crutch nti ono na man be di wo na me ba me sika wan so ya mo ya radio yo mate ye ma meti obeka sa ye yenti ase ye bedu sa ebi nso ti ase ho obe nti of on no catch me say boy no aba hwe me say 1 million fa ma boy ye tu aba hwe okay sadia me frɛ madam fu bravo na kodo mensa na me sikojo
so say boy na bobo kana hwe ko hwe say no kra o ko so abono na me fra kodwume sa na me send kodwume sika so Ghana Ghana no manya na ya kodwume say we your driver no na me kai kodwo ko bisa whether no mo ya ka no say ahwehwe no yo be sha sen nto mbe ye no kodwume say be tu ka no e de koy mom ko ta ahwehwe ye e no omo jime satam no kra de that omo jime 4.5 na me tuaka no mo ye no owie no san tu ka no de bro besi ufio ansa me buy no na me ko ho anadwu bi man kwantam me ko duru wora edan me ma ha wo me baba ewu me ko ni nipa ni ma ni emu ka ho akwara ne ka ho wo dem wo me se yet sada mutum de dem wo me ko wo si da ma me ko de dem wo na me se ye ko bi ye chinsa me si me ko o so mo se o ma me ko me se me ko no me peti no o jira onya baby tsa o jira o ya no asa asibo ono so asan tambo ono asan tambo e de pa hwede me ko ye 4.5 no asan tambo asan pa hwede mo sa pa no ono osan tambo de ba hwede mo pa hwede no ya o ka sada na wo se wo na da me ko tsaka mo na ko na emana no ego no na uko do better me es be 9 mo be 9 anajo na me se na omo be da na like omo da ho yes on say on kwamfo ne ma something like my sister back home now no so ba so omo be da one room na wo ko ye chinchina achi wo se ni wo mu nyina na and dem me se da no ye me kwa me chinsa nti ben da ene ode bo pa ya hwehwe me na me ka kire okay me ka se me check am ode bo ode ba hwe no pa hwe no ehwana me ka se oba me di agbo be se ka no ana me anadwuno ye de ka no de koy nti ada pa no ana me pa busia me sa ko se aka na hwehwe ana me de ka de be si wo se sasana oya di aka no me fa ma no bio nti ka na so sisia na kai pepe na obo ko ya wodu wati no e wo do tan meje kan kwa me si on fa pepe na me na me fa ntu ko twa wodu wati na ka no mo fa yejuma on pepe no se ayira on fa mo na be pe okay one of bibia nti enu ti na ma ka no bedi ene bedi mo okay asibi yes ka na mo ne ba ye no wo bo ho ka be sen me e ka me boy die na me nim no kore saata me nsusu bonanti ena me so ade ba ko me nko school me nim ade nti na me ntworo also egumitiri mo nim se me sika se na waje me sika se na waje anya de waje anya de ode ma because e do ana so oba no obeda wasa ka che wo san wo aduane ma no oba wo aduane me bo me ka ni nyina me hu no kore kore wa me sika ho ka no ma bo ho ka sei ma bo ho ka pa asibi sei ena ma tworo gu mo no sei dabi yes many of you me je me o wa sisi enu ni na ma ma sei ye wie ena misika gu won ho na ye 90 na maka ho asam dabi kan wo bo ho ka sei ye jisika no 1 by 1 kan wo bo ho ka sei first na wo kwa akra akofa ka na aba no 5 million me pese 20 million okay 5 million 20 million 5 million 3 million ena sika wa wo na fa san so bi sika ena de ode ko so say say wo kwa na no so 500 1 million tawo na wo sika me so o wi kura no na me gina o me do ko sim tongo na ko gina ko sim ko uja wo yere ho me na me ka choba uja wo yere ho edro no ya me dia uja ma mi ho me me tu boy na ko yere fa tongo ko yes ye e bisa no ati sawo na wa ta chele se me tu wo wa ko edro me ka so bia na ko wura busu wo chechire na me ti tongo kasa me ti tongo me wo jiji me sika di me ma jiji sika me bra ho mo sa media se ba ya hwehwe mu fa sa ni na fa ko na wo ya hwehwe mu me bra ho na ma me ko busa no na wo je me sika de ko mala mo me de sika ko mala mo da odi me ko se tongo no ye ko ye odi me ko se odi ko che ni papa no eti mo ko ma me odi me ko first one me odi me ko ni papa wo ye ko hwinu papa mama me na me do ko na me de me ko
Togo no kodi ndasa wo. Kodi 3 days. Kodi 3 days. O ko kra wo yire se okran. Man kra me yire. Me ni de me tem ma pa na chokra dada. Kra wo sa de mo. Ma pa na cho de. E kodi wachi. But o ko me bisa se wo kra. Man kra no. E na kodi what 3 days. 3 days. Enti na wo dwen se obey idie no obey like me ka say me koye dwo baby. Man kan say me ko eye otomo. Enti se wo koye no wa man ka de asem to. Me da say no. Me da say. Ene wo maso. Na say me ti jai. Ma me kan bi say. Ababa we ye baba ko no. Be na wo twede me ko fi da. How to speak the truth? Me come the truth. Me true. Me wa me ya. What you don't go fear that one of them. Me true. Me ya from for papa. We ya baba. Me come look for them. Me true. Me you know what? Oh boy. What boy? We dey go for power. What you go down? What you go? Oh boy. Thomas o meke that o you say me ko do o me ko say so na wo jeje mi sika di me ma ko so ma wa je di o ko chale o papa no na me ma jo a de sa di sika ma o station no see ko papa ko to wo o ba tra me me e tu ya ko fi ya ko do wo ana ni papa ka to o ye eyi sango fo bia o boa ebi fo bia o boa wo ye nipa boni ni ma me o ye o wu ya ba udua no wa ko fa yo ko ni le ni na wo ya de en o ya what you saying you want trouble me control ma go jai na ntro bi ho na ma e ko me yakote o ba so o ba yi o ba pa na me ni mo ho fe o ya na me na me ja ko ko ye me ko ye shaba ko ye no ti o ba me ma ti o ko wi ya na o chino o no me ska me nka say wa de ska o me chese do me la spend one one kasa o ko what's better o ba se na spend one o say mo ba ye mi sa na ska ba ye mi sa me na fra o se bra to wo chese me ba ska mo me sa ko ba na wo na so ko na so mo e ko ma so nke siri no wa me ọ̀nà ọ̀kan wọ́n sún mọ́ ìwà anyá àṣẹ bíi àṣẹ wúlò ọ̀nà wo tí àwọn ní wàá wọ̀. àṣẹ bí ọ̀rẹ́ ẹ̀ lẹ́dí ẹ̀ apata sigalo na ọtọ ẹ̀ ẹ̀ nínú ayé àṣẹ díẹ̀ ẹ̀nàdíẹ̀. ok so mukuru wọn ṣe bí obi ní obi wo na ọmú nímú no first day ọhún náà díẹ̀ náà wọ́n. wọ́n bá yẹ no ẹ̀jẹ̀ o wọ́n bá yẹ no ne yẹ sie yẹ wie mi papa yẹ sie mi papa wie da yẹ wie bibi ama akọkọ obi akọkọ bi saa tie saa da no saa da na wo ba yẹ wọ́n bá yẹ no na ọmọ tiẹ dendenden saa da wọ́n ní wọn kọ́kọ́. gafra o gafra kusa gafra wọ́n bẹ yẹ so ana wọ́n bẹ mi dọ́kọ̀ yẹ. ẹsẹ de ma wọ́n bẹrẹ ẹ̀yọ́ ọ̀dẹ̀. wọ́n wọ́n sọ wọ́n si ẹsẹ̀ ẹ̀ nyama adé wọ́n lẹ nyama adé. wọ́n bí ẹdún kò yẹ lẹ́nu yìí. wọ́n lé lọ́mọ máa fi náà wọ́n lé lọ́mọ sáà máa ní ìlàsọ yẹ wọ́n dúró. mẹba sáà máa ní ìlàsọ yẹ wọ́n dúró. ẹ̀yẹ dòdúrà yẹ na me kɔdu hɔ tie na me kɔdu hɔ wɔ ebi si wɔ ɛsi bisi wọn kɔ ɔno ɔtɔ mi yɛ tie ni deɛ ne kyɛ sɛ wɔ yɛ adeɛ no ɛna wodi wano ɔden bra fa so adan sɛ ɛntura ɛyɛ mi na me drive program I show you what to do. mate mi si wɔ ba mi n tiri mi si wɔ saa abagya nhyɛn na me kɔ ebi kuro bɔ man ɔmo sɛ sradeɛ no ɔmo tena kwan sɛ sradeɛ no buwo ni ɔtoɔ ɛna ɔsi deɛ yɛn ɔsi kaakye na mi sika mi nka asam nkyerɛw na mo ma mi 5 cd na mo dan ma no ɔsi ɔsɔ bi sɛ ɔsi wokɔ ɔba kɔkɔɔ na mi sɛ ayi ɔsi ɔba no ɔyɛ I'm telling you ɔsi ɔba no ɔyɛ ɔdo ɔdi agbo beku mo da no kakyɛ sɛ obi akakyɛ mi sɛ wo beku mi bisa sɛ sɛ manka na pa mi kakyɛ mi ma ko sɛ yɛ ma no ka wie ɔkakyɛ mi sikara mi de ma na ɔkakyɛ good eti wɔ ma ne kakyɛ wɔ sɛ wokɔ ɔba kɔkɔɔ saa ba no wɔ beku no epa wodi ni gyae anaasɛ wokɔ so a mi na gyae ɛni ɛna aboa. mi na gyae na mi kakyɛ papa ne sɛ maa n te papa ne kakyɛ mi sɛ wokɔ a kakyɛ no ɔsi wokɔ a kakyɛ no na ɔsɛ wo kakyɛ no a adekɔ wayɛ no ne nyinaa bɛsɛ yi papa ne kakyɛ no street na sɛ ɔsi ne nyinaa bɛsɛ yi a so wɔn kakyɛ sɛ wo kakyɛ na sa kɔdi
What catch David? Many one. Na nyame asuma wo bia na be catch me say ba me ne tie ni nyame a wo beku me kwa catch no ade na say na me catch ni we ya matwe ho kwa catch ni say kodi papa ɛhɔ no na ma ne ho ba ne ho so no saa sɛm no ba mu ne ho ba ne so ɛkyɛ sɛ saa no ɛdɛn ɛhɔ na ma megye a hɔ no kɔ ne na catch me say as old men tonight because na ne megye me ne to but na me nkɔ hɔ gidigidi bepɔ a na kyerɛ sɛ bɛkɔba akɔla ne sika wo ne na anabie mo ne na anya hwibiem ɔnda deɛ ɛna ntoma kasa bɛ na anabie amene ne da me ne da me ntoma kasa obi aboa ma adeɛ na tete wani so sɛ duro na ɔde yɛ wu aduro na tete wani so aduro ne tete wani so nipa no kora wu na ɔyɛ ɔbɔ nsam enti wusi dan san ne kɔda bie mu ɛneɛ asibi ɛndeɛ deɛn ɛneɛ bɛma deɛ sɛ agya yɛn owubɛka obi bɛka sɛ deɛ mama deɛ sɛ agya bibi saa nyama yɛde fa wɔ ne so wia na wadwene nyinaa sɛ nyɛnwie saa bɛ sɛ wɔ foforɔ wɔ yerɛ akyi aba no kwa na mehwehwɛ da ɔse de nkuru no mu no ɔna mehwehwɛ da asibi ɔbɛka kyerɛ wo da sɛ wakɔhyia wɔ bi a wɔse ɔbɛku ɛwu bɛku no maakɔ mepatwo meyinne asɛm no tena ha wɔkɛn mɛka awuradeɛ no ewiase ehu papa yi ɛnkɔho sɛ bi a wɔyere me na mesɛ mempɛ wo me no ntimi ntena ɛho sɛ bi a wɔyere te ha dade me yɛ sɛ o kaka we dade wɔyere wobɛtena bɛto ho tie se ne makɔyɛ se metie ɔmo kama so ayɛ sɛ ɔmo rekɔde ni na metie ɔka sɛ wɔyɛ dɛn sɛ maayɛ sei ne maayɛ sei ne me ɔba yɛyi ɔba yɛka kyerɛ wo sɛ onyam wɔ bɛku wɔnkɔ sɛ wɔyere ansa nkyerɛ de sɛ no ɔnim no ɔnim yɛmi yɛmi ya sɛ maa mɛti yɛ ɔnim yɛ bate ɛna me nuanom mɛse ɔba malam bie hu no aka akyerɛ wo sɛ saa baa wei abɔ wɔ amena da hɔ yɛ a wɔbɛku am yɛakɔ akɔsie wom wo san ne the same baa ɛkɔkɔdae kɔtenae sɛ wɔbaa no wɔyɛ bɛn sɛ mene ne kita ba ɛnti mekɔ hɔ a tie ɔma me kiri ɛnyɛ sɛ mekɔ hɔ hwɛ ne bi na meka sɛ mekɔ ɔna mekɔto sɛ mba menu gude mu hɔ mɛsi mekɔ ɔna ɔne meko so a sɛ kaa no ɛna ɔne meko so a sɛ kaa no so wo ɛnti ɔne ɔnyɛ mbɛ na ɔtoɔ no ɔnyɛ mbɛ ɔtumi bɔ mmenim si na wo akɔse ne ɔne wo mpɛ ne bia mo si de kɔbɔ ne mu ɔsɔ yɛ dɛ mesi wo no ɔse ne pɛ ba so wo sɛ ba ne wudi ne na wo so gya no si de na kɔbɔ ne mu ɔno ɔsɔ mpɛ de na si a yɛkɔ sisɛ sese no ana ɔmo bi sɛ na ɔse ɔntumi mu tira bio na nse a bɛyɛ wa manta no wobɛtuma nyɛ bɛyɛ wa manta na yɛkɔ sisɛ sese no ɔkɔ na bɛ sɛ a wɔyere nso meyere ɔnso mistake si deɛ aba ɛno deɛ mistake na aba ti brebe na realize sɛ wayɛ mistake no mistake no mu deɛ meyere deɛ mapa ne kyerɛ deɛ mapa ne kyerɛ nkasa because meyere ɔka sɛ deɛ ɔka ne mentie ɔka sɛ deɛ wantie jo ɔka sɛ deɛ ne wantie ɔse meyere ka kyerɛ sɛ wakɔ paebɔ wɔma ka yɛ sɛ medi ɔba de akyi da mentwe mu ho ɔka saa tam na ade no agumani so ti ɔka ne mentie ɛdi ade ne wɔde agu w'ani so jo ɔno akyewa no ɔde mane wɔyɛ for boys mentale te mentale a mehyɛ ɛwɔ duku mɔ no sɛ mekɔ a mesi bɛɛ week na menkɔɛ mentale bɛhyɛ hɔ nyinaa ɛwɔ de mɔ no mesɛn sɛ ɛwɔ hene baako kora ni mekɔ sɛ mekɔpe mentale a ɔse ɔde mede ntare no wɔ ɔde ne nyinaa kɔ aduro so I don't know ne mentale mehyɛ no mesɛn sɛ baako ɔne baako kora mɛkyɛ so bɛyia mentale wode akɔbɔ yi nipa woyɛ mensi bi kɔ m'ani abere mentale no de mentale ne wɔ he ne sɔsɔ yɛ medura mentale ne wɔ he mepatwo wode yɛ nipa mentale no wode kɔ na ebi da so gu da mu na ebi da so ayi da ɔbadaeɛ last bi ɔbadaeɛ nika white ayi bɛniyɛ adwuma alagye ne mma da de firi aburokyire baeɛ na ɔmo yiyie na meyi kɔgu hɔ wusa no sɛ ɛwɔ no hɔ ɔbadaeɛ na nika white na wo sɛ wokra a woyere sɛ wokɔyɛ adwuma wɔ ayi
baby Ebenezer way I'm not you was a hell or yeah you know one baba die I dear chair or saba die no fast and can and look around the catchers and to cry Mrs. Tasso Mrs. Tasso like oh, a dribble now, what did more week. It's a week as I'm a coffee. Monday, I'm going to come as Abba. What did you say? 56 years. Okay. You say your call or film of wrong back to go so for him and do myself. And I know say your call for some Cassian one. I found it to that. And I was so from I'm saying rebel some mama. Papa you are take the organ. No also to the organ. See, me ko chele papa no. Nti ya ko odum ko first one. We dey kasa fu we odum ko first one. Oh, long station. Me ko chia no. Na se keto ba ko susu wo ho. E wa ya ko ko ni. Owo odum so me dey. Nti ya dey no fine. Nti na you so do question. O se ko chele papa. O se ko chele papa. O le me ka chele. Me ka bi bia me ka chele. Jo. Oh, ba wu abra wa no. E tu question no. O question no no kwa ya ho. You say wo abawa me na wa wo mu. Se na be yo. Me o ma so kwa be so be. Anya it's a be. Me say so be bia papa. Me ma da. Aha. Ka be ya. Me ka say. Me go say. You can see so. Me pe dua ba because me pe dua. Me mo bi da. But me ti ya ma Bible. So, aka na me jibi. Me say wo me ne ko ye no. Wo na wa bu so me. Ya ko me so ya ko. Ana ya ko. Papa ko ye ko bi ma na ya bu so fie. 56 years, you are not a kid. Hello. Asa meka no. Ani o try me twa. Eti anya wo na won ne kwa. Na me ko fe. Na so na bongo wo se hefa. Na bongo nya na bongo tongo no onko hoda. Me ko ada. Ono so na hoda. O si de hu se abosun fie ni yan kwa ne fe. Ma ko me pa cho me papa yi do a o. Ya no ka me. Na de odi me ma me echi e ka ba bi. E na o free na bongo no baaye. Ante ye frɛ yie na ase ne ye kɔ fie nti wo dae na de kyeye no ɛna wo se ka wo bosom no hɔ a wo bɛ kɔ akɔkɔ wo duma sɛm ɛna so ɛtɔ wo a me ka kyerɛ me ma me onya bosom hɔ a wa bɛ kɔ but wo se bi abosom ne nti bi kɔ but okay yɛnkɔ ɛna me se saa bosom no bɛ bia yɛn yɛ so wɔ soro hɔ nti me de me nkɔ hɔ da me nkɔ bosom hɔ da na mebusa no ofa na ahwe ento me kwa me ma no na me ka kire na me eti wo so me nya akopɔ nto ole de enu de onim ho hwe ana me ka kire na de ya ka ha ento wo ko kire no sadi me na ko no ofa no ho na wo ko kire na me ofa no se ɛhɔ nom no wo ma me nkɔ ho aha ana wo se enie se be bi wo ho nom a wo ma ye nkɔ ana papa ni
chere bra bi se yanko busa sa bra ne hwe na nunia ba bi ne kunu enno santo mo de ne ko ho e ma ne ye yente yanko busa bra ti mo ho di ka pa ka sa me ne na ko ka se onya be na okro no o catch you say when you intention like you say me dey me boss what is all this question na na ko e we dey o si me say wo dey me na ko fa ne ma wo 56 wo yini ene ga na ye di yesu na o gransi ache wo ni won gransi me ba so se sia me say what me say bro so 50 years 30 years 20 years for can bro so am so be can bro so 56 na me bi o na ya we be papa wo ho na ya we be okay no no na ba we and I say I'm na nyo ke what for bema maka bema sam and I can't from bapa oh so na yi me to e na no na wa from bapa be masam ma ko fo ba nya wasam me nya masam so ela me se be o posa na do ba na wo pe bibia wo ho like bibia ni ne ho a eye wo fe me do wa me si aba we me na ko dawo me ti aso do radio so dana odun ko le so na enye won na ko da sem o sei me de ko address ka me oba we no ase woni ne ye ya ko pe no ya da bi nya sa na wo wo tika ne so ma ase wure fi wo yere sa ye wo to ye wadro imame spewu ma sa be de me ntumi ka beto na papa ne ka kire me no me ba e to na gibi papa ne ka kire no wo jidi bi e wo sa ni bi sa se o ba yi die na pe no ho Obadan emda papa me kasa asam kire no papa me kasa asam kire no se kan ko da me na wo enti mentum kasa me ko because of akola nti sandi sika good for so ni ti mo waba obayi papa wo bi aka cho se obayi me wona me papa me kasa me pada me twa me kasa me pada oba wo mpano a obatum na tena wo ana me pada pa enti kasa wo ye waduro ani de wo masam enti me kasa papa na kan no ana ma me bi ya ka bibia huri ya tira me kama me hu wan ka huri papa no me say wan ka huri okay so no bi ka cho se to mi nyawa ma yo bre no a wo ba de na da ka kire no wo ba ka kire so ko wa nya bi nya mate madam hoso wo ko ma ompura ya woni ne unya ne wade wo yere wonya oba ne wade na ma no maka kire se wo ba bi nya wo be ku ya wo mpura no a wo se mala ne ka na me da so ko ho wo ma na bi aka bibia me kama man hu me si so ma junction papa no to kwan no se sika me kama man hu e yo kai na so ke ho wan tru ho a wo ko so ane ne tina ye e se wura ni to papa ne ka chem se na wo bo ane ka chem no sa ka chem se wo kwa ka chem se papa ne si sei e na ka na me ka chem no na me ka chem se ba na ha se wo so me ka chem ne e do ni ama sei wo ka bi anche ma me se me ka chem se papa si wo ni e to se do ne se ni ma ka chem se papa si wo ni ba ma ti ni ma ka chem wo chotro ade to na me ka me to ayi afei papa ne ka chem se so wo pe na ko na so me ko so mo de ba do ba na si wo na nyina ya hwe so wo ko na ko fa ba like ko fa wo kela na wo pesa wo ne ne ko da na bibia ye yi wo yiri mami ni si nchen me kan na ta fi say me ye da se me na tena be 29 years ko 30 years and 29 years to 30 years and asibi so ne 30 years me bua 30 years and papa 30 years na yewon okay yes 29 to 30 years bra wo ne mami abre I say no beka fan yere ho kire wo this has to be lesson to all men ko fa boy ma yire nyune o ko fa girl and o ko fa ma wo nyune na nyune ho ma ya say no beka cho me ba mo bi so wo de wo wie me fa na say ka na time no
Never say diploma class. You need diploma. Wọ́n yóò bá àkọ́jọ̀fọ́ wà pàtàkì ọ̀sẹ̀ ọ̀gbìn dẹ́m ẹ̀ máa sọ nkúrò nsúlẹ̀ yẹ dẹ́m hàn ma wọ́n tán wọ́n máa ń sika wọ́n bá ayé kwan so wọ́n dẹ́ bá ayé bá tán kakra wọ́n gya bá ayé ní nyina pọ̀rọ̀ yẹ kọjú ní ibà kòmá sá wọ́n bá ayé de wọ́n bẹ sẹ́ musuo ní sẹ́ yẹ. ọ̀nà ọ̀ka sẹ́mi sẹ́ ọ̀bá yà bá bẹ́ẹ̀ ní ẹ̀mí tukuma sẹ́ sábà mọ̀kò dọ̀ ọba yìí kúrò wọn wúlò bá kọ́ yẹ fẹ́rẹ́ ní kwame ẹ̀bùrọ̀ náà efi kakra kaa mọ̀kò hwẹ́ ẹ̀bùrọ̀ náà mọ̀kò yẹ ọba yìí nínú busuafo ayẹ baako ẹ̀twa ẹ̀bùrọ̀ ní nyina firi asase no so wọ́n di sika ma ọba yìí sẹ́ wọ́n yẹn toɔ ó firi akra baayɛ a wɔde akɔma ne maame wɔkukuru sika no akɔma ne maame ó busa náà wọ́n sẹ́ mɛ maame yàrá na mɛ de kɔma ano ne maame yàrá slope da hɔ wọ́n na yẹ ne maame no baba panyin ɔba kɔ akɔhwɛ maame no wɔn kɔhwɛ maame no akɔte a wɔbɛ di nti ɛna nsɔre akɔte wɔ so àwọn wɔn yɛ obi kunu ɛna wɔbɛ gye wo wɔfa wɔba bi na efirɛ ne Akos ɛna na ɔbaa no na wo master pamo wo na wo master yɛ adwuma na master ne pamo nti ka wo kɔ kuro na ɔbaa no da woroma Akos no wɔn na gye wo tena Kumase ha na Akos ne papa wɔ fie na ne papa fie na mote wo ma girl no sika se won to sugar bag baako wo betri wani no na girl no ato sugar na bag mienu nti wono na wo ye boafo ma wo na oye we die wo kura wonnim de ye ya wo de nya no na moko magazine side ya macro se hin moko ye adwuma wo ho na wo ko hu wo baayi mo madwuma ya mo ye na wo ko hu wo baayi ela wadanfo baako keka ya ɛna ɔba wɔbrɛbom wɔba bana na akono ɛni hɔ na wabɛhyɛ hɔ deɛ wobɛwo sɛ waso wɔnyɛ ɔsɛ wontumi ɔsɛ wontumi ntena ase yie ɔto hyehyew bi saa mahu sɛ oh me de ntimi mfa ma wallet betere fidie so ntimi de nimpeso obebo ba ma ifa cho misro atiefo me chia mo ahwafo na bafo nyina me chia mo me de we ba pani ko asem bes me fama ko ma pani okay me di fo ma wallet betere wa fidie so da wa ba brofo pani oh sani onu ku ha fo de be what on force da na to bi da meeting family cross cemetery fi we so ntimi de me pa ocho mo kataka ntimi de se ona nu kuru anya asem osamo kam ka asem se de be me na be ka chiwo be ni kwa se be ma no asem bi cross ko se o ma ne kura forget na o da o kana o di sika do ka se o gina wo ka se na be wa ka se se wo na ka se bi kura wa ha ene wa ka se ene wa ka se e to so that time na my friend no hospital three four taxi me ban na me ti me kam iti wa na hada me na me free a me phone na so ntimi ma me na panyi oba ye ti nto wanta ma fafo na nkost ti wala se me di ntimi ba na ka no ba na be si me fie no na me si na se ajen so wa ready me na dan na bi wasa de gana dan asa ko radio su me di ni man mu into so very man just seconds no be casting se ni kuni brejo yi ni kuni mam nínú ìgbà mi máa mú sí ti o fún ọkùnrin kò tẹ́ mi o ọ̀nà ọ̀bọ̀bọ̀ ọ̀nà nìkaba òbí ní mpira sàmú diẹ mi diẹ nkama yìí sùn hó kura. ibi bí akọ ẹkọ nana o bá kásẹ̀ mi. nna mi diẹ mi kaka nti adakye a ẹna mo sẹ mo ase afẹ na mo sẹ o fine náà sẹ nka mi sẹ akọ dọkita no back ti mu ankọ ti laki na mo sẹ ahẹ asem ase ẹna mo kasa na mo kasa yi ẹna sẹ mpatsọ mi diẹ. ẹ̀yẹ́ wo ne ba náà wọ́n fẹ́ yẹ. ẹ̀yẹ́ wo ne ba náà wọ́n fẹ́ yẹ. ẹ̀yẹ́ fún nàlẹ́ kuya fún nàkó ìjọ nfẹ̀ nfẹ̀ ṣúṣú diẹ mu. Ni saa time wo na yira na ho asa Mrs. Nyami na wo nkransia wa ya hwade ampa Nyami asa Mrs. Nyami o ne yire ana wasori ya me ka so nsori gina ho
enti Mrs. Mijai Obana Obadiye so na de ko from ba we wo fa ba bi wo bi de me say Obana omra suoni matamo ini me kuna asem tu woni ase woni de kumu kan sika asem tu ba chaw me de o mo kan asem tesa asem wo Obana de wo de ko ba ku me na se me ko bia na na ye no wa me wo jebi ko se nye o ti sansan sister ni tamu ni tam kura mensu ensu mo wa masan nsia pani mensu aya kuma 87.9 FM ensu anu ono aka just come na me ba bi kutaba ebe o so o ti won na kala da hu ti ni na che o ku ni akola na pa ja no akola na o je ka ni ma we when not it sama ka yes not it Mr. Joe pa me ni brabre me wona bi disi akonya iso no sama ka shawa wo hu sa wo ye ba wo modern wo hu sa wo yire na tete wo mama wo hu sa wo ye oba wo hu sa wo ye oba me patro ba bi a wo yire wo no yire tie ani ba bi a asibiti e emutwe Eba tu na wala ko na wenu wa ni mo sister uni buo e de ma wo yire sister anya masem kasa nukutam kura anti mi de oba ma wo kuna wala odi asa o mente ukuru oba mi se daddy be careful no de makata eti ma bani mo fi o makata ma mene se won ka te gaza to antu wo fi nukuru ma fi nsia bo bia ma me ko ka chem sister oba kan Mama kan wan so what afuna mi nyaye gangalia nda hodam katen off nam se wi ni tan kum kutan kora mu tan go be kum gangalia ma ba ofie da obi ku obi ku ni ku ahwa na mi twa ma chidi mi dom life ma mu ami ye gangalia ama ni wan so mo no so ko ta ni fu ko be se wa so bi akọ mu ya chuma sia dia be sia star me dia me kana se mon kama asemanya asumdwe because se oni kuta akura oni kuta akura me se ni kuta akura timpacho won pa hu sibre ade atiefo no me papa ni wa mo ntase nkasa na oyaka ni na me ya panfo emfa asumdwe mu mafi ani ta bi de nka menka memba eno se ko hospital manko mpacho nti nyame na mejira kasa ai radio gisika baba badi aba mini bi woye o mini di boto mo ana mi kuji mani badi ko mo ma badi siko mpacho kasa na mo kasa da ene wa se sa na ibu sa mo baba so wa mesin ma ana so na ko se wa papa no me jam na so because ogo me mas stop pa me de me hamasi sadi for the ma ko fa sama ba be di sadi we kwa so dey pesabe na dey pesabe ada say men ka shi men hospital kramba men ka bibia sisa ko men ko bunyina ha mo kramba da ko pon sem dem da ko to ma men ni mu ko ha bikuru sister oba de be ma kan sese be ma no kra be ware na kan yere enho a onka won be ma ni die o ko tem sika na o wale dua uni church be so to ma control ni na so ba so mama wo o lo ba ko ma se na ba do no ba hia ti no ya sa ni mani nyina of course me say me o ma so wo so mo one city and then sister e de to wo say wo ko ye adwuma wo de sika to ho na na ekwe wo yidi ope wu yi sika mbo na ko ente menya wo o de tie mtra me cement control no ente wo adwuma sam na asentia ente nya abotre mawo na me mo aye wo ma boa wo no wo ntumi yi me bone ye na me mo pa na nya me mo contract na wo ya wo be sika ma me na me de aye adwuma eno de wo ka kire me adam si na say a me sori am na mama o se ni nyese ko ba me ni tell me don't support o am si yo mate me ni ko tell don't support da o ko be so one year mun na dwuma so se ni pa no so se message na no se o ni na na ba ko ho a na won pe wodun ope man se dwuma na ba stand me ni ko tell don't support o me ko hwe mo school ma me ska ya dwuma sister
na ye ma wa na she ni me ku dem so a shummedie e bo dwetra na she ni ma ni bitu saka so chokalipo sika so top ona me kan na me o to ne kalipo kalipo ba so fanta na de tamu ono le bia no na kalipo sa be na start ye that na me ta she biscuit wo Dr. Nansa wo ba so ba so wo she biscuit be na msi wo sister me she chere wo to ka chere wo mama ka sa chere ye dey wo why you say mama cho ye dey wo mi so mama me ba ye dey wo so ba da bo fu wo te me nua ba ko bi na me na ye adwuma ono no kan sam chere no na nya me me nua pa me na ka chere na de wunia no na boy yiri gatu me see oboa amna me ko tekina ma waka me see ni no ka bi a chere no wunia na ngwani wa wari ese mu okoko na nti be dia me sister kan what let mo career kan se fi me se o so wo fa kan so ma ama ba ka go bas wo se ma me se wo de kan na ye so zikra yes me no obi kwa tu ma me fa kan mo fa kan me don think ka so to no only once o ma fa ba chaw mo to le na wo kwa ni o give it to you me se kan me na pa ye gu so na se me to bi die bi die da 150 to me issue sister be jimi sika na mo so share wo sika o ma show oba pani anya sen no pani o 35 years o to 30 years the teacher to one for no so 28 years Helena oya yi omo mo je ti go etet for pani for bia she mbaba ko ma so ba ko to di o so la te won duma wo sha na won fie be sen oh say ya ba ya fi meti su a o sa ba di su a ye ntin na na ye ne yere ba ko na ma di ka ma di sa na fa ho afa ho na ye na afa ho ba ya mo se sa be pe so o so le o le di ko na mo se na afa ho na ko ko na ma ya ko ma wo ntam na ba na ya ba ya pa ni mo ba na mo ba na dan ti ya fa mo si aduma pon na me ye o dia je ye na ti ma di wo ba ni ba wo na ta ko aduma ma sa wo she ni ma fa ho ada de ku 47 na bi ko ye mo ade ade de ku 40 ti tam de ti pa ko da the first ko for this ada bi ko ye mo ade ni ti ni ni ko ma si wo ni wo kra wo yo pa me ni a se ti ko de na se wo kana ko ma tu o ba kra on kana ko ma tu ni yam ona ni wo ba ti do ye bia wo nya fa nche ene na wo se wo yo ebi ti gbenu o ba no o bi na ti papa asema me ade nti na wo na ni mas o ba so ba ba na
house so say what to be to so what did you go one friend go from na mo nyakopon na me no twa radio situation with not say ye be see some na no wa ha ya wa bra nsan ko ba bia bia I didn't tell him bye me ba health alert clinic and American for no dia ma health alert say your ulcer na say wo menses no and diabetes hypertension stroke when I will say titi we health alert clinic me say what da e bia wo na say so wo sisi na ya wo ni padua ni mu je say wo ji ho anye ya de ben na say eni wo di asie ya de ben na di woni sepatua ba bia wo nya bekọ ye health alert clinic anu ti bomodia na bra a doctor for papa nie efidie papa nie enu anu wo de ye tu ya de asedeku deku nsunie enu ti wo how anything ashaman oni Chris hotel no di hwe mu obena shaman MTN Medina post office oben First Atlantic Bank Kaswa Crispo second bus or oben Concord filling station for 0242 518893 0242 518893 na yanko Fido quick loans NDA bomodia na be download the Fido app no e wo Google Play Store na chese wo so to me enya bosia e free 200 Ghana cedis ko ye de be ma edin kan utua na utua ni year ye be ma 3000 Ghana cedis de toso na chese wadi ho ni kono kwaji Fido quick loan no ebe na wo so efa kwa ye adwuma na jai bema mikuru hwa me wonhwa koda ne adeate na wo so ye independent woman pa me pa cho Fido fo nka se fesika eto ho ansa ne ma abosia de bi omo anye ne senti beware of fraudsters anyone ma omo ekeke ka ho no Fido fo ni number omo send message omo enye bibia me pa cho hwa ne so sapa ema me na Fido fo omo re Fido Facebook page no eye blue check mark no aha enti me pa cho unu bibi sa dia na chese wo se enu ye Fido for dial star 711 star 999 hash star 711 star 999 hash na chese one ma won sa aka Fido for loan ni bi na won so odi akwa ye wadwuma Dawood Aba hospital the Dawood 360 capsules aba sisi ya de ni awotutue wono nom Dawood 360 capsules na the Dawood ointment na twitwi wapaso na ebeto mretia wabemo eye Dawood 360 capsules le Dawood ointment yeni obenya bi heba na pharmacy shop biemo for Dr. Dawood was 0244 886437 0244 886437 na one ma was aka Dawood enro no ebi nemom no enawia de wa woni fetus bamboo toilet roll na make for ediama wo toilet roll no eye brown sanse de mpemporo ena ye won kran o my Ghana nkasa emo na emre eye moton house chemical bia enemo wo mani ko school boarding house to be na fama won ene wonye dwabia eni awode eye fetus bamboo toilet roll kono koto bi fagu table so na fani nam traffic mu ye bedi dwa ama wo so tumi anya faso twitwiri de wo so na won kran na pe fetus bamboo toilet roll atu akoton wa fe 030 2224843 030 2224843 kumasa fe 0550 000 990 0550 000 990 na ema wonsa enka fetus na ye bi ena make am fo na de ama wona na ye bi nie wase wo bia bodua wo pesa wo dane yade bi ato so eye huhum yade ko asupiti ye ma wunu wan monko asofo no prophet mo ageka sembe bredi ama ma kwankere enko na ye bi sibra wo behwehwem ede ama ba bia yade no efriba eno echi ne so ebia na eye blood covenant na kwafo ye bi eto ne sa afrese tutumeka na won so ebra na obi abobosia no pese obetua na ye bi fa 0243 134535 0243 134535 na ye bi ebejo so na washow asibi mayambra kano yede ma wo no wodi ye adwuma efie sen me patwa Andrew afe kora kano adwo de pipes no baaye no saabusum na ana medi ni enti me pese me hu medi ye adwuma medi ye adwuma kono medi ye adwuma bosum nwotwe Andrew afe wodi ye adwuma bosum because ye be sese ade anti na me kire se ka wodi pipes no ba ka no be sase ye adwuma no na menyam na menyam ela kan start ya eye adwuma ma enfie sen asibi adwuma ela me che se kan ye adwuma ma metimi aka na pepepe be se
8 months. Be 8 months. Okay. Na ye ka na ye juma pepe. Ye juma 8 months na ye 6 e ma hwan. Me pa twa na ye ma me. Okay. Enti 6 na ye de ma wo 8 months ni mu nyina no. Wutumi boabo sika no sen na gu ho. Me pa twa sika na me boa no no wo je ye. 6 million. Ena wo se me mfa ma no na afie wura no. Se wo de tua dan ne ka. Ena wo je ye. Meba. Wo je. Starting no ena papa no me de ne number bremo. Papa no de ye adwuma. Ena obaka kire me container na wo de tua ye no. Asana eno no e ba me nsem daily. E ba me nsem no e ba me nsem no na me de ye. E ba me nsem pote no na me de ye adwuma 6 million. Ena wo je ye. Sa 6 million no wo je ye. Ena boy ni jaka ni si ho na de ma. Ya wo kan na me nyanti ase me pa cho na me nti asem na si ye. Me say kan ye adwuma ma 8 months according to wo. Na oye says ne ma daily like that na what na aboso me. No oye ma me debia no bro 300 30 Ghana cedis. Okay. And 30 Ghana cedis. Mo check ma me. Ena bosu me nwotwe. Mama mo date no. Ye wi a o de be mama me ntie ne de ni wi. Ayi. Me de na budget. Me ka no krese me. Daba ni daba ko ne bodi. Ya ba ni na pasa kujo me ansa wo de no ba so wo no wa ntwika ne bi. Ano na ko yes focus ya wo de me. See this. Now abosu me nwotwe. Me pa twan. Okay. Yanko. Wa mo akọ ma na menya. Wo ma me ka pre wa. Na wo de ma mo se da. Me no wo ba me ba tfa le ndo akọ. Asa no so. Wa say sika na ye de abrɛ me no. Me fa nya aduane. Na me fa nya aduane so wo ayi ka sisi be ka no kore pa na sisi kura mpo wo. Shikai 240. Say 30 cedis and yet 300 cedis. 30 month na 9 million month. 30 cedis a day. And I know obey your says. Year ben can start year ben 16th March. Ana ka no mesa amesi ko ka no me ka no kure me ka no me get me trot wo me trot wo se me wo se me trot wo so ka se man trot me trot wo me tuma mo date no no mama check that before the tree no so o no na ho 8 million no 8 million or just 6 million me ba unya saying it's because 30 ya 30 no 6 million ya me ebe ni say 150 150 times 8 1200 say 1200 and Juma Sundays there be na Juma Sundays na Juma Sundays and do 8 months no and bro baby tio the antia me say me man budget me say boy I know na me driver for no ye adwuma na person ka mo hu no so wo de ye adwuma for no wo so de ye adwuma I know the antia me say and do say mo fa driver ni me tuma wa fa na for ni na ba na kaka na da o mo ma ta driver no kaka no we me do number driver we no de kaka ba ya na ono na fa 7200 one na ka ya 30 times 8 months no 8 months everybody Andrew me say na say mama wonum asibi wona asika wono tie wono chese me wona ka ye adwuma me choto ha wasika ne ye adwuma 1 year 6 months everybody obo na wo so si anya adwuma 1 year 6 months aya adwuma 8 Andrew 8 months the entire me say Andrew saying the entire me do say me say Andrew 8 months me ji sika pote wo me nsem no dada de ye adwuma no na ode o ma me 6 million na 6 million no oje ye o de 6 million no na ode ma kremuni be ma bi so ofanye de ofanye adwuma nya den ofanye wo so ono no otwika no nti sa kremuni no na disika no ma me kremuni be ma driver no we driver it which is 6 million free no what the market no what this 6 million fa twafie wuraka me ni twafie wuraka na wo yesa na wo ka me use ka on more cars ka no mama me ni once in do if you run ben o jema if you dey timi no say see ah I want to sa tam no bra no de dada na me so odi ye adwuma odi ka ne si ho no
na yɛ 6 million ɛna wɔka kyɛ me sɛ 6 million wɔde ayi sɛ wɔde ka me yɛ dwuma bɛyɛ sɛ 4 months 6 million ɛna wo sɛ memfa ɔmo wɔ ɔmo sɛ ɔmo nya wɔ menyam no wɔn mɔ maako homo brema awurade akɔtɔ maternity wɔn ma me bi da wɔsɛ sika na yɛde ama sɛ ɔmo no kwa yɛ no precious kɛkɛ sɛ ɔbɔ me ba me firi ayi na wo asem na wɔto aka to so bɛyi wo ba yɛ ɔma me mesia yɛnkɔ because say wo gi sika anti aseɛ say ya sisi wunu sɛ 30 cities and 8 months no ɛyɛ 7,200 wusi enu 8 months no yɛn kyɛ me sɛ nduru ne sɛ nti a eduru sɛn nduru ɛdi a mɛfa ne sɛ bɛyɛ 3 months look at ne sɛ 6 million na wo 6 million wo gye yɛ me wo gye yɛ na ko me kan ni mo date ɔsɛ wo bo date ne ka no ɔdi ka no wɔ me nsɛm obuwa ma modate ɛna ɔdi ka no fi mu ma modate na ka no me sɛ ka no yɛ adwuma de ma ne papa kremoni no na ɔdi ka no da sika no wa wo gye yɛ wo gye 2018 what it ka no me second 2018 October 2018 me pacho ebra wo kwa pesa mo frɛ driver for ebra wo kwa kwaje saka no wo bo be ya mane ka na ɔni wo bo we ya mane me ma mo na mane sɛ mo kɔdi ka ba nam tete akora no akora de yin yo de ka no bae no ba me sem P2 awo aka me kora ko mutimi kutu akora fees nti sɛ wogye ka no na wode brɛ wɔ yera nti me de brɛ aka sɛ wo se me ba me de me asɛ me de wo yi ko fi afa me ni ka de fa anka ba na me de ko fi enti wodi ko fi me de bisa no wo ma ne hu yi me ba ga no kra na wa ɔma ko okay enti wodi ka no ko yɛ wodi ka no ko yɛ ansa ya mabie mu no wo ka kyɛ wɔ yere sɛ me ka kyerɛ no sɛ ka no adwoa ane ase bi say me de ka no be fia me de be twa na me na me mba ase bi sibu say tete ni mama ka no ontie ni minti ade ma ka na fa ko fie me abɛ ka no be say ka da wo hen no me ka no kwa kyerɛ no say ka no adwoa ama ka no da taxi na sɛ me si me de me said ya say ma me tie enye me am de ma twa me intro bi sɛ me ka kyerɛ no sɛ ka no bi sɛ ka no me sɛ ka no adwoa ma ka de ka na ba taxi na simi say adwoa say me de ka no be fia me de hwɛ me yɛ na me banti ka no mo fa ma me na ko na ka fo asibi me ba asibi na talk ka no asɛm edi ema wunia no a wo yɛ tete no na wo ka no kora sa wai me nua no ofi ayi ba ho me say wo say wo kwa ka kyɛ wo yɛ sɛ asibi ni adwoa sɛ mo anwan say sɛ wo de ka no ema wo yɛ na de ba wo sɛ wo sɛ tobo ka no asibi nim onu na talk ka no de ma wo faasi o se wo nua me nua wo asibi na talk ka no de ma no dabi asibi na ma ni sika mu ode bi so atoto ka ne ma no dabi okay enti wo nua no decide wo nua no wo decide who a ye fa ka no e ma no ka no ko de ma ana wa enyo no ode ma me no de ma wo ni asibi onu no enti ode ma sa fa be asibi ye ko ni papa ni na ye no wo ya fa ho wo ni me ba o onu no me pa cho tie wo ni mu no a wọ́n lè kẹ́tọ̀ sẹ́ fàkà ní bẹ̀rẹ̀ síbi. ọ̀nà kẹsàn mi fọba nù ọ̀nà ọmọ mi hàn dé káàdì máa nù. wọ́n lè kẹ́tọ̀ sẹ́ jà wọ́n yíyẹ wọ́n ti tún wọ́n lè fàkà ní bẹ̀rẹ̀ wọ́n sáì check. mẹ káàdì bíyà máa mi n kẹ́tọ̀ wọ́n àwọn asẹ́nà wọ́n yẹ kẹ́tọ̀ náà. ẹni wọ́n di ẹ̀wọ́n sún kẹ́tìlẹ̀ wọ́n ní àná. sẹ́dẹ̀ yìí wọ́n di ẹ̀wọ́n sún kẹ́tìlẹ̀ wọ́n ní àná tí wọ́n yẹ sẹ́yìn wọ́n di káànú mẹ́sì maame me se me nua no me ni problem ba ko man ka hwehwehwehwe me na me ka kyerɛ na wo ina o ka kyerɛ me o ni sika kɔyɛ ka no wetu wo so ka kyerɛ me se o de ka no me ko bia kyerɛ me se ko fa yere ho na fa yere ka no tu ni ato atwan na o ka kyerɛ me se o de ka no me ko hwɛ me na mba e ho no ya me se ka ko ho no ya de ya na me so ka ko ya me ya by force ya me ka ko ma ya ma ni so me by force so chinchina akye so so de ka no ko a wo de bɛhwɛ wo yere a wa to ka ma wo nia and they want no papa o yere sɔre o yere yes wa na o kai 56 years and so I should be sorry kakra ma me in fact
wo yire wa tete akoda ma na nyini tete ni tubi ni sabe mo fa ncheme ene na hwena no nsuo na wanya ka oba no so bre wo se asebe de ka ko ma yire wo yi me de ka ni kofia me yiri be didi wo na de wo yiri didi wo yo na omo ka sa ene wa ka cha se fa ka na be o side check omo kai omo gifu mi semkra de waje wo se ka no ai ene ehu kan ye dia basoa mame ehu kan ye dia basoa no ni adwuma no yo sisi adwuma no de ye no me se me ka me get no ene wa sisi ene wo se 6 million wo baje me what evidence kana manji sika wan de ikwa wo ene na beche se wanje one city ko wo na fa ka de mame ene ba na wo na me one city manji efika no because o ka ka san kan ko man ko na me me si de judie Messi da pute obo ahwe na obo fe me say ani ko me na bi sika me pa cho ma me nwe we na fe yanto so Messi yanto so na ma me ya mo ha no be na nya pressure oba me mo ha ye nua ya ko Richmond about center ye nya di akuafo nko ni akuafo seminar ba tete nku ni seminar mo waso be mu na sanku we ni seminar na di matene acha etiefo so busua ya Richmond Herbal Center ikutia na yi graduation fee almost 1,000 it's ka utu edu 1,000 edu 8 million man can say 8 million me say almost mutuasen there mutuasen there be say almost 1,000 mutuasen edu 8 million pontika mutuasen me kra na ya ka ma ye yi yanko say na mutua we say nya no crowd say na mutuasen Akoma me 5 ana kasa go fidie ni ma me nyi ma me 5 echi no ma osaso ma enti ni nyina in all what ma was saying 7 7 echi one some say 1 point here is 1 point 500 na wode ma na osama me 200 je wan himbe na wode yi one some say say 1.5 and say 1. Me imagine ska bia o for eyi the entraso yentraso ti nyama bi o study mi fama na enye I say maybe in years na tifie otumi tu kwan wa bra on krami otumi jam kra no bi misu 87.9 anytime you opa bia no mame me pato mane ka no mane nti trogo o kasa no ena no wunya bre e kan wonsam nyina ene ye pese etie be ma no so nsam kakra nsa na de wo hwe anye no kra no ya bebisa no ya no ese wo mane nkasa na o ka ba ko no waso na no enti de wo hwe wo ka anye no kra no fatu tire so metro bebisa wo to aso o jam kra go misu 3 times ekoye I mean last time me program man shebi wo de enye ye program ne de o ka ye nia wo ne ne tena ye wo ye eno na ye pese ye tie meni Esther tena ye ne mihia no nam na bia ne bra me kwa ye adwuma ma ne bra kra ena me de ko hia Esther ne ye tena ye wawo enie ma ne wo ye de wo tie ne ha ye to nchen de wo ne tena ye wo ye ko wie duabo eno ne ye pese ye tie nti minye sa train o kumasi no ti like pinin ti dem kra and aju 9 10 Esther ye ko 11 utimi dran ko isu 11 am say sti sa so man we no mani nyem na be ya uni wadan fu we din koma 7 8 enye say bia mi ma free adwuma ba mi no otu adin komo no na wanya nko na wapi timi pia 11 answer na baba ti sa complain ma several times but oson fa ma flow mami abona manya several times ti ejuwe bi come from mami come mami say hey Chris Esther assembly say kra no mi kra ma bre isi mi hu de me kan bi na isi de ma bre ti onu an do fuso be na bra bo kra no onye in fact assembly mi apa na mba mi be kan che Esther say Esther ma mi aka assembly ne pa mami mi reho ma me iflo mami say uye say eh suban wo muni ama mami ka jem say wo wase mon kan biu na mi ka mi pa de ka me tu mi ka akonu akupa na chew ase asma ga ya na on kama asma na mi fa obi an almost 6 months o mami fle na no fa mami tu mi fle no afle mi Esther o am say
me friend sa on fa na mti o wa me fa phone man o sa me di kuma na o son ye several times ama mami anga sa eja na se no ni botoni no flow mami ma esta sha se o chimp na sa se me mi nkure sha se so chimp na mpebibri ekwan be so na hu se esta chimp na okay mama ebre bi na mi esta ati abonti mi enti no yeko ekoju stage bia esta oya ade kra na mi okra like I don't mind ade ade like if you onis aboni din komo ni sanya wanyama enkomo be na ati so omudie because enkoba say oba na otwemp na ewo ne boyfriend krachi a bra wona ne boyfriend ti ho na afofra friend na no ni din komo ye ntan hunu bisa nti no di enkomo na no omudie wususu say enipa Esther ni din komo yi eye ne boyfriend okay nkomo oni ni din say you na oye kwa mi ya be kan say na wo se hu na wo nim se u prami on so sisi e wo ya konan ko fa adru ye am say na es na nkomo be na wo ni baidi den o ye isisi e ya asa me dani ntokwa sa e mu na me hu omun komo no me nya hu record ti sa dan e dani ntokwa ti mi phone o di mi phone hwio ma senta kwa die kwafonku eni akwafosam na dasame ye besan ehye bi ma ha ya kuma 87.9 FM Alaska Star Enterprise original wallpaper sa hifie eni ti enei se wesu dane kama office no studio wo sami no barber shop wono wo ya wo kama na se wallpaper bi na wo dia fenfam wo na eho aye fedia eni di obeyizio eye Alaska Star Enterprise original wallpapers no eni ti bomodia na enei ema wonsa enkebi Alaska ewo edrum Mrs. Anoje Plaza wo be Prudential Plaza for Alaska Star Enterprise CCR Cybercra 0554114878 0554114878 Alaska Star Enterprise original wallpaper ahifie enho okay mami bisajo na mumienu why na jani yanko ono jani edi na wususu sa obayi asibisi obegu enimu ase wado obekọ ha di na wususu se oyesa adan minim ono se obedi meni ari me traffic kuma di na obedi wani ono ani pa so bro enim kakra ono di na so obedi wani ono minim na de kronjo kasa asibi woda so pedro like ojane ma ne ye woya ti na ebi awon so pese wu like wodi ne be ko ama ne nyana sumdwe ono no so mpemi ono ne me se mpemi ono so ono so won pe eti no so pe odi anka sabre ya ka boda sote na mi kwada mi bisawo wusu ono na so won pe wo enti se no so pe odi anka ne nyina ka boda so twempara mi bisawo yimano yo kanokure asma mi bisa ye me say enu onu na so won onpa bi mu aka neni nei na wodi opelo kama da so te benda na mi bisa so inu na din kobo kama da so te ayo because onu no ba benda no ba nti me eni e wa anye waduro eye pa na apeno enti wenhia malam bia misawo de mhia eye pa na apeno malam de amane enkeka sam mesi woni mu dada woni bema woni de tie woni mu dada nti de obeka bi ha no wasi na adwene pi wenhia malam bia da maminu wai kwana mame wọ́n kọ́ àná bẹ́yẹ wọ́n kọ́ àná ó yẹ kó bọ̀ ó di àwọn fi ẹ̀fí à ayọ̀ wọn wọ́n yẹ wọ́n yẹ wọ́n yẹ wọ́n dá ẹ̀jẹ̀ ẹ̀yẹ ìwọ́dí yẹ ẹ̀wọ́ àwọn ẹ̀ńkọ́ à ọ̀nà bẹ́ sẹ́ wọ́n pẹ́ mẹ́sẹ̀ asibi na sẹ́ wọ́n pẹ́ àná wọ́n di ní wọ́n bẹ́ ṣiṣẹ́ ọmọ scholarship àná wọ́n náà gbọ́ fọwọ́. Akoma FM. asibi ó yẹ ṣùọ́ bẹ́rẹ̀ àwọn sáká káà ní mẹ́bọ́ à
me pa cho so wonya sure bra won saka ka no ye adwuma ma wo won hyeda nkaisa me hyeda nkaisa ena won kaisa ka dodo pa so a ka ne ye adwuma ma wo wonya ye won hyeda nkai me pa cho ka ne ye adwuma ma me pa sika ba di me nsam na ye 6 million ena kura me eno ni sika ba di me nsam wo ka e ti mo bua no okay ena me pa cho me ba ka no ka kura no se ye fidie ena na say ka mo na ka mo ni na o si wo mo di ka yi be kura se si ka FM ase esi ko fo pom na etubu na etobi wo yi edi shemu na fo pom ntumu pulu a menye fort na wo ka ai na tu petro ni fi ko sha no enti ya to mu da me ya no tere enti mu ya fi na ye adwuma na mo to bi she ho ya ko to no ya to na se to bi fi na edi she no anu na bi sha ka bai ya to she ma na edi fi da me no te awo me ba ade no na me pa cho no se bodan ni ai ben Matro ba bodan ni ai ben yo ka se me na me se wa da ka ka na bodan ni na ka sai ena boy na ba ji sika wo no enti now ka se si ko me pa cho ka ba jiska jo ba jiska o se me na me ka no esi ho eye kama ase fort wo na sai ahwe na obo no uba ye opo no me pa no kwa o to bo o me to bo bom wo to bo ka na bo wa plan na me plan ena o si bo bo me plan ena da me plan akwala ni chemachi ena o su me ko na ye na ena ade bo bo ena pan ye plan ba ko bua ba no ne wana ma o plan no wana ma ba di pan hwe no wa enti esi ba le le no ba ko so ye ahwehwe no a abɔ no yeyi ahwehwe no a ɛhwɛ no sɛ na ba le so de ne ka ena wo yeyi ahwehwe ne ka ba le ba wa so no ajiska okoba ko se ba ko ba ko se 1 million no boy ko ita ko ya crotch no ena o ba se okoya crotch no be ya o de card ba wo se ma jika no na ba ne se wo wa jika no o ba de wa jika sɛ yeyi ahwehwe no a abɔ no ɛda nkyɛn ya kaa no fault bi wɔ ho a ɛyɛ adwuma ɛnyɛ yi anaa kari si me shaka no fa ya hwehwɛ no to nkyɛn a kaa no betu because na wo yere kasa nsɛ sɛ wo yɛ adwuma me yɛ adwuma ọha ti wọ bẹẹ wọn yẹ mi ase ba de bọ ní ẹgbẹ. anya ati sɛ fɛn bɛ nimu da ɛyɛ sɛn tètè ọkọ tó ti sika náà oníwà. woka no ɛyɛ sɛn woka no ɛyɛ 9,000 okay bɛɛma yɛbɛbɔ bɛhwɛ kaa no ne state sɛdeɛ kaa no si teɛ to bɔ kaa no sɛ ɛyɛ gyina ne nan so sɛ wɔsɛ yɛ adwuma a yɛde bɛma maame a ɛna obi adi ayɛ adwuma ama no afe na ɔde ate ne ka ewi agye wo kaa kaa no kura de me me se o de kaa no yɛ 1 year 6 months and 6 months I cannot say yɛbɛbɔ bɛhwɛ kaa ne state because kaa no si wɔ no kɔ ɛnyɛ hwɛ yɛhwɛ na ɛyɛ in good shape ɔde kɛ wɔti ya wɔsi ɔde bɛyɛ adwuma afe na ɔde ate ne ka ɛnti saa so na sɛ wobɛnya sika no bi de ama yɛ ne ayɛ ma no sika na kaa no ɔmde yɛ adwuma ma no nyanti ɛkyɛ sɛ ɔmfa na menni hɔ Akoma FM ɔmfa saa sika no na menni hɔ na menni hɔ apart from kaa no wɔse wɔgye 100 wɔgye 200 wɔgye hɔ a wode kɔdi di ɔboa saa sɛ mede ɔka da ɔboa memene to ɔwɔhwɛ mehwɛ no bi nie nana wohwɛ no mehwɛ ne sɛ ɔbɛkɔ ne ɔbɛtumi matena mepatro bɛpem na isima me memehwɛ ɔbɛtumi matena 30 years mehwɛ ba ɛbɛpem nɛ wo se ɛbɛpem nɛ ɛdan ahan ma no wo na ada so tue mekyɛ kaa bɛpem nɛ okay ɔno na ɔtua ɔtumi sɛ wɔtu wɔ ne ne mma no mekyɛ kaa watua de no so metua de wotua bi da last year ya ntua ɛno no ka last year ne ba ɛdan no ahan ma wanya sɛn memi tua bɛyɛ 8 years asɛm bɛyɛ 8 years asɛm ɛdan no ahan ma wanya sɛn 8 years 8 years mɛma tua no nyinaa tua mepatwa a watua maame mekyɛ nyinaa kasa kakra bi ne nkɔ bàtò dè mẹ́ka ṣe tiẹ̀ fọ́ ni sẹ́ wọ́n yọ ọba náà sọ wọ́n sì sọ omi kuru mbankyɛ ho nkɔ ẹ̀yẹ ni wọ́sí asẹ́m a pẹ̀lú kunu wọ́n sẹ́ nípa wọ́n yí a ẹ̀yẹ ni wọ́n bẹ́ka kyẹ́ wọ́n náà sọ wọ́n tie fufu ayé wọn fọ ká ẹ̀na bẹ́ sọ so ti ní asọ́ mẹ́ka mi kuru mi sẹ́ mi pẹ̀lú kuru ima jẹ́ nípa dọ́mọ̀ ìwúrẹ́ máa sì ní kùtà àgbáǹsì ọ̀ ẹgbẹ́ kọ́ fẹ́ mi pẹ̀lú ẹ̀bẹ́ ká ní àgbà ẹ̀ṣọ́ fọ́ ní sẹ́ maame yɛ bɛtu wɔn ne nsa nkɔ bɛbɔ dua
ɛna wɔhwɛ wɔn mo nipa nya mo abra wɔte aseɛ ekuo yi se mako ɛna no yehi ababaawa bi a ɔba bɛta wo show yi soɔ na ɔbɛka nsɛm ne maame aduabɔ ne kun no ne papa torenkyɛn bi kun no ne nia na wɔn bua no na kyerɛ sɛ nsɛm no ɛne enyan nti wubua nipa yɛmmoa nipa wɔn kuo no ebi wɔ abɔkyerɛ mu ɛna ebi nso ɛwɔ ghana ɛna ɛnnɛ wɔn baayɛ sɛ wɔn ba bɛyɛ ayɛdeɛ na afei wɔn yɛde ama yɛn nua baa no nti ekuo no ɛna ɛda soɔ no nti hwɛ bi na hu sɛ adɔyɛ ɛso ɛwɔ mfasoɔ paa nti yɛtwa yɛn ho aba tiawa yɛba ne panel members ɛbɛkasa. nso no kaeɛ no ɛtɔ yɛn mpanimfoɔ no akoma so na ɔmo de ɔsɛ yɛ ɔbɛbɔ yɛn nso amanneɛ wɔ ghana yɛn nso yɛgye tom sɛ yiw yɛn bɛyɛ bi a yɛn nso yɛta wɔn akyi ti ɛnɛ sɛ yɛbaeɛ a na abaeɛ no atorɛnkyɛm ɔtoo no ɛno nti na ɛnɛ awie mo ho yɛ wɔ ha yɛbaeɛ a yɛnkuta yɛnkura esika 2000 Ghana cedi sɛ ɛnsi mo ɛfidi kɛse yɛsu nanso abaeɛ no na deɛ ɛdi sika yɛ a ɛyɛ yie bi a ɔmfɛ sika no ti mo ho yɛ ha awie a na yɛama ne a ɛdamas nti scan na de capture no ahwɛfo no yɛtiefo yɛmmɔ nipa ɛberɛ a ɔte ase koe ɔmo sika ɔma presente de ama akoma ho nsɛm atim sɛ yɛmfa mmoa yɛ nuaba Esther no ɛne ɛkuta me nsɛm ɛti yɛda wɔn mo nso ase ɔmpanyimfo a wɔama nane ɛne mo a mobɛyɛ yɛda mo nso ase na yɛ maame Maa Akos nane akua ana ɔne yɛ sɔfo same ne yɛ producer ɛhyina anɛ mu ɛnso ɛda nyinaa mo ase sɛ adeɛ kye
as a mutie Akoma FM Akoma Nsem bibia na ye Maa Akos ne team ye da mase on behalf of Yemiaba Esther check a tour we shall be amen. Yes, and every idea and penny for whom you have in your money, a bonnet cry and for city crew. A crew for a kind of hobble, and penny for our ammonia. And another crabby now, my young and say some say you cool. Friends, you'll see you, and a kind whom say be cool. That should be a tip and check, but I will soon be seen with. That should be near him and I will do yado. Then a penny for a man and say, almost a program be Akoma FM. I come up myself, say, young one in power brow, tears the area money once and for. Or say, a bay, a buy and one. And if you say, I buy a bay, or say, gas at a ranch and be a sea or bogo soon. A buy and then mammy, and then papa didn't care with that. Mammy or didn't jar woman so, or tidy about Ben as out of ranch. Some mammy no, a come. So only the woman say on every dime. Monso no kind, and so I am penny for no Akoma so no with your say or your boy and see my year or Ghana. Yes, you to me say you baby, yes, yet I will see, and they say by her, not by her, not to rent a monsoon, and meeting a navy, Mohio. A by her, you quit her, you cry, a sicker, 2,000 Ghanese, say, in Simon, a feed because he is. Then so a buyer, not this guy, a year you be on this can be. Simon, heavy, I am money and Damas. Yes. It's kind of nothing capturing. I have funny for your money part about Tiasikui or Musika or my presented Maa Nsem a team say from Yemiaba Esther. No, any Nsem. That I almost was paying for one and more mobile than I must say. Now, Maa Akos, and so for some many producer, the singer and so I must say. As a mutie Akoma FM Akoma Nsem bibia na ye Maa Akos ne team ye da mase on behalf of Yemiaba Esther check a tour we shall be amen. Yes, and every idea and penny for whom you have in your money, a bonnet cry and for city crew. A crew for a kind of hobble, and penny for our ammonia. And another crabby now, my young and say some say you cool. Friends, you'll see you, and a kind. What's in your Akoma? I just want Marco. About penny Akoma. Yeah, sister. Papa, Akoma. Okay. And see, what's a family in Ankadia? Not when you say Ampaya, the bigger Asibi. Now, no, you are that fear that what the one send but to your mean. And then you team no over her. What about one senator because only will be Akasa Fiada to Bonnetrofa to your now go with also to find the guy. No, of financing. And the other training. Majuma. Also, if I try to Bonnetrofa, they took to him and the Badam. Papa, Ewa. Now, Akolani feel we fear Corrado. It's a friend. I am catching some Serena. Akolani, one shell money. Laguna and Buame. Will be a Jumana, May. Katrina with the money and Buame. Emma, we will Colari be so. A lot of fancy. And to me, to me, Serena, Shakolani is Kukum. Lana so me tire ya kakra akra hwe we ma o pa peni ho tire srena me ka wo fi wo ma busum na busum no de 50 cedis aba wo ma busum na busum no de 20 cedis aba to do ko ba akra no de 1 cedis aba na se na ma busa ni sa de wo ye eni soso hwe se ha no dodo o ko na frɛ na timi chebe se busum ni sa na wo afrɛ to won te me ka no wo frɛ me ana se me frɛ wa ya dai akola
Ada witie na 3p garlic mixture masanja tumwedro no yede ewo ne garlic and na 3p garlic mixture yede vitamin C ede agumo edra ya fancy yanka ya fancy jaso eno ne 3p abc immune system sugar no so uko ficha wa yase wo pressure wo so wa ye kesimro so stroke asthma na so do santentem ya wote yawo wo funa yisi kapusa de nko ayade nko no 3p garlic mixture da ne ba mist kwale na kapida ena Angeles for Piwak Natural 0248 928824 0248 928824 Grow Fine Mojadro Woma Wubedi Wubeda wo 90 wo say titini na ebefi wo ko ficha wote yawo na untumi enyini ye unyini na asai we ya Grow Fine Mojadro ye di koko na ye enwani papa na de agumo misi e ba kwale na Ashton Smart abo say Fredmans Apidan Purely Chemical na ba shop e na ko kai shidadmen so a wubenya Grow Fine for doctor e wo 0244596532 0244596532 Pastor Junior Sakwaba Eneki Akwaba Daniel Sakwaba Enaiwe Akwaba Pastor Junior yahwe Osibi ne kura na feju bema ye odama mi nu ntamo otobonku ma kan kuma chede ho asem na ye bia ye dia ba be wom yeguso ayo sretie fo se akoma chede na duru so se obi abetumi ababa ye moa nyanka ne nwisia na ekunafo omobrofo se bi omo adidem tetehwe mu kuta coaches ne abe ye obi a ofi so betumi ababa boa omo bia bronyen ama omo so atimi asere ni gie mu no obetumi ede aba na ode aba bebo ye wa so ye ne mo no ene di ehwe mu oba office na say oba kuma Nsem office de onioma ba obetumi a che na de aba na ahyenya me no nyam na sene size to so ana no so aboa na dia the vena size mot ne so fitia se mutamwa dwumadie no start no na to se alande o die nyina e de fitia se aburu Yes, ya brusu. Odeni ya sports stadium Unity on your dish anymore. My friend was 0249155776 0249155776. Bronye enwene papa ne dia by atso to Ghana Bejude she's e na kuma chedia ba akawo so konko ya mi bia jaba na fenesen asebe pe papa na dia yo government hospital so ma bi ma wo mutie pa ma I think story we ya de sua kase de magana mema nyina because me boy wa mama dini ho ya onen kasa ya kwa sabi mama respect me na ko sise mi ni so mama ka tell mami Ghana from me na to say this is on na dia ni here the one you because your sister you ni any other it is a little bit is only comfortable me ya but na to say look na ko kan look na ko fa ba so for ya ma say unya je wa na mo unya tua oye de wo ana sister you just remember sa only you na go so pie me nya be so do na ba sa na phone number o to na mo na ya sa do wa to mo ni na bi ya sa wo ko na go so wa ko di hu ni afa ma betra ana me he no ana bia ana o retia Obisa question obisa na otwemba ye hadi na gas na jana hona si jana na sasa o to na o ko o na tino no 56 years after aduno awo na chia nfiri ko ni ti aga nti ni mo enti so na ka ko ka de woni ko na challenge ni woni ye na o challenge what bit no aye good abet na say na me hwe no power o ire ni no unya ma o kan unya no esi so yire o Yesu Kristo enti ma mesre Ghana from me ma the father on na yo o say sister tete na ma say kan na wuri na o wa botre and want to boss ya ana go bitu ka sa after this go be jaware but you say mu ma no wa Akoma
sɛbi nkwasa sɛ ma wodi nyinaa maame sɛ de n'agyina hɔ ne hwɛ kɔnkɔn to yɛsi yɛ nkɔla sɛ maame yɛ nipa nti mo yi nso sɛ ɔnsa saa adwene kyɛ ɔmo tim sɛ bɛrima deɛ ɔbɛtumi akɔbɔ dwama na ɔbaa deɛ ɛno na bɔ awo saa sɛ nkurasɛfoɔ adwene kyerɛ no ɛno na wɔn mo yɛ saa nsɛm yi no wotumi fa oyire ti fa mmaa yɛ deɛ wɔn yɛ ɛda na ghanafoɔ mɛmo nsua adeɛ na sɛbi sɛ mpɛ ni bibi na ɛbɛnya kwaseɛ bi atua so dabi wɔ wɔn yɛ wɔn so bɛtia so a beebi ɔni bia no bɛpɛ mo no nti yɛn nyɛ careful na yɛn treat bi na mɛka na sɛ the principle baako do unto others as you want others to do unto you. Said the rest was your man. So you know you are who you can know that and you also make us what you are. You should have them why man that's it. Dr. Mafu Family about Center Dr. Sia one awopedia my friend in Chebia baby I was a by Dr. Mafu what were if you're doing an answer one and what do you know I can't know Bruno good Dr. Mafu my friend we was a bad you see a coin will be if you want match as a news and we been saying Masako but I said you may not be going to say wo so na wo ba no otumi enante ba mfim ye nuko fie ne sakoda no ne memwa otumi enante ba bia wa bochima ni regions no bia eyi osi akwan wo de bomode ne fe Dr. Mafo na edru wo de ba ma wo no oba no wo be nante doctor wa to so eseso ati bi saba so wo be presby school no fe doctor wo 0244 411099 0244 411099 Marco Mechia taxi driver boy madoya pa was your friend Tola or the new free baby I'm see me hacking game wanje me kapre Tola I remember Tola nyamisha baby I will be nyamisha o tie no so o tie yen sports wa hyehyɛ ene no okra Tola baby I will be nyamisha o pa ma hana say me call adoring Mr. Chairman tati ko ma do ana so ogokro si akoma mu nsɛm wo ye ɔnfɛn ya go ahwe nyamisha o munina Marco dabia ye ka o man how to choose simo we dia anya boni o se wo so be fa mana nkoso na fa mana na wo be fa mana wiye no kokura bomu no se wani wo fa mana mi ye ni ba ma jiye me fi we se wo ba na ye mistake no bet na ha na o yes a mistake yi ba ko a ewade kanane obejo manfui wani ba ma jiye utumi fa ba ma jiye ope ni onkokura bomu no shewani guase ene sesa so no se wo bi antu wo ti na ase ye frefro ye be fro kwa kosi we edawa su kwa kosi be ma wutumi ejeka maami a wotumi atete akora 3 years asem na wo ka kire no a wotumi na aka ebekoma wo side check se wo ni betumi ahweso na wo mesisi ni de ontumi yeso edi asem aka kire no e na nsesem na enye yati bida na ma ko media maker se si be mai otu ni pa air fa side check nyina no mpacha wo ba no wotena ho se si obedi ni ku na kokora brem oni na ade abetena obegege nani obeso nsua ma no unsa se be kia pa na yira chew o kasi ye bi kia pa na yira chew me pacho o side check unya why na abetena wo so ho emre wa brem ni bi so wo side check fo why na abetena wo ho se si wo ko ela wusu ni na asibi wusu ni na ya bi ye den ewo ni mu enye bibia nti because se ma ko so obi abo se die ni sika sam obi abo wa ni sika sam o mu hwe ni agro wo de obo fi ko ya o mu tunto ni ma no mu ma di o na hwe mu sika sam na wo ya wo na ehye ni mu ni se ya da no oba ye na kese se wo da ho no hie bi ela ase chinchina wo ye da wo ntwe ma no ene na ko fa ntoko iba ye ofa abo na de week and wo se bra beda ho enti se wo na etina wo ho enti me de enne mi tu obi afu me ya omo de omo se omo be ma ne de bia enna
ɛsensɛn hɔ baabi a yɛde bɛwura no wɔwieyɛ ɛne asɛm no nti monyere mo ho yie Grace Gift Herbal Clinic and Laboratory Services prostate cancer anasɛ enlargement ɛyɛ ɛnɛmo yade a wo na wopɛ fibroid stroke diabetes hypertension hepatitis ABC and typhoid fever malaria anasɛ ulcer mepatwe wo kɔyɛ maame nurse ni a wakwadere wɔ nnuro mu wɔ Grace Gift ɔyɛdeɛ ne nyinaa bɛkɔ kumase ɔhwem school junction ɔhwem amafo mbarakasi road ɛnkrani wachimota petroleum bungalow hɔ ano wɔ hɔ fɛ 0543320030 0543320030 evangelist Mama, me fa konya usuna ya listen about ko pa beni fie bo ho atasma so. E fa na kusu ande mi fie anko du na no a o sha se wa listen mo. E do no se ka mi jeni mu. Chele le fie no se ka. Ene be invite no ha me bu a be twa wa ma ya na sister ko usuna no me nda wa kan chine. Oh! Yeah! Manima ene ne mame yako onkafra kusu ya eja hoko. Kafra. Mako abeme na mie ni mukuro ni oya good and very nice ngai go fantini be very good ya ala no Nsem boss it is a somewhat kanyina cheza atrega ai am for the dia ana me de mu ya ne so o pesa oya na no denden no ma bula Abigail wisdom. You said me as for me. You said me you make. You saw your man ko pe ni o. Wa some this. I was say just when also see asofo ma me for me. Atina say because asofo to on pa na you for. Na what you mean as a musu nyansa. Mami ya de nyamisha no. Onye ni ku osa na de akọ. Hey, Mrs. will always be Mrs. No matter what. So cool, what you have here. There are no way, so by a day, and I will look at them. Say, I want to be December. What may be you say? The two is one number and the show you now. You show you now. One of the things you show more. Somebody best Abba. Somebody best Abba. And the best Sagana member, no nsua de yetokro bia ni owura mu na wa adam ze kan ala azu ze be ma wo kofa mpra na wo mpra no wa anya fa ncha wo yire Akoma FM se wo mpra wo anya fa ncha wo yire nim nyansa so wo hwe ma me kama wotu wo bi ni hu wo se wo ye dress ba ko kopa awrenti na me ye ton de ana ba so sika ene wa yese ene wo ko wo na le ya ya mpra sachi ki fo do ni nyansa ba eni yo akeka ni nyina eti na na mo ko chimpra ye gase mu nyai mo ko chi na mo ko mo na no mpra ni be di afa yiro wo ada sembe ba no ho na be hu ye be se mu fia nyansa enfi ha be fia ha no nyansa ewo abadi islam na na yire ma mechia esi afo TikTok mama jese asem no abomi pusa na minim se japa pay bebe kalis o de oba na o meka no kode se bia mepa chaw e bia se me ye besiesi na wo se be cheche masemo abra wo yirete ha na meka asem ni chase ke na mse nka me be me ahe yank me bu kotodwa apa me yira chaw he ma me no mama na bu ne papa abotra nyame dia mama ami me sese ewade mfa sa abotani bi maye nyina wari achetu what ha mama nyame na edi na asema mama no fi se empire bia wo boye o kwa asema o kache wose mama ko ya mabodi nyame asa adimi kuna nanka wose na mesha white fe se entawantawa esi omontem mo no manya ma asem mama na me bia ne ye ka wo kodi we ya wo do yiri kosi wo se de na oba ne hu se o yira tonfos de na hu se maye ofuo ampa so mami agi ni nyina atu asa nya kokodo ti ha se na nka medom ka sa mi nka ndaso ne neti wo so apa ya cha wo da so ti se ka sa asem we na mama na ho mama enye se ebia
o person kata so e wom se oye nyansa for person but ensem FM o ka say e me fe say o ye sa ne ma we nyina na so o protect you fi say o ye den ye ono ankasa ne dia papa wo ko fi apɛ ne ma na we kra de na beto dia papa no na me mama maami ni sika ne abeje kra na ensem won ho o so nya bakɔ sa mama obusa ne say o twempna no wo hu ne say o yere me o 2 months wona na tena for 13 good years we ye nipa bonefo it is okay so the do na ye na one na nyi ntu fi so hu say o yere na so chenchina wo say okay 13 years wona na ta o de na kwa duro so nyina enti wo betinya ye nyame hu mobo ye dem say na be besiesie say nya aba ye besiesie o so o hwe ne ba fi say for 13 years no ombo wa aka won tena ne ho enti enti besiesie ne besiesie no aba me da so papa na na ye na utso ne nka no yenko na ye no rock phone nkomo for me mamunyina aha ewie sene awo hweme no so mutie me ewo radio so no Rocket Clinic Limited yo Kumasi Alaba udu Kumasi Alaba also pepenina ye friend siko sika ye ne pani siko sika efie no ana edi enhwenu mum na sene da ye ba ye kan Rocket Clinic Limited ye di enu ahodro maako enai abadwa so a ye beka ho asem achrew ene ewie edi kan no ya to ne di se pokum capsules eno no eye massive fraction mema maye mre ewompam mema amune ne wirim hia wutimi ne masede se enema ana jenika fofotu no so yema ema monsuso no wudu nsa na mayase ehwe no menstrual pains afesu no esiesie wahimfio ema nema konkan ema ana vein capsules eye juice no ene enemu eyade eduru enemu intino so wutie ne na wo sa hawbia enu amabubo su no pomode se won sabeka bi afide twato kra no eye metformin capsules na edu metformin capsules no da no ba me kase ni dwuma dia edipa ne se ebusu ye system no ABC system no na afei susu no ye nkase ni ye nompemu adwuma enei nkase ni nompemu adwuma ba ko pa eye yade a yatu ni din se sciatica pain sa sciatica pain na me beka ho asini yade a ha manfo na sciatica pain yaw efri wotuachi bramo kasen ensane edifi wotu ase eba ona kokono ensane ko ona ntu hono wo se entini no emutwitwo emu ayawoya na saa yawo no ebi de ho a yawo a ano odin ebi susu ho susu a akoye yawo bi a wo fon kakra ho na akọ na aba na ebi su sometimes no eya na ebi de no yen se de electric shock bi wo se wasora no pano the feel to asene ba ne na kokko ni nyina no entini no emu twitwe no bo se wote yawo pa yawo ano hye pa na sani pano ehu se baby yawo de ano de na pimpi no etaye wo se onai left ana se right no na wo ti sa pins no ewum na me nya se ko ba ne sa bomode se onsa ebeka edua ya to di se metformin capsules ne bi ebi de kan konhia ebi so wo so a enyiri ana ama sciatica pain no wanya sciatica pain no ana obi susu wo so a wono susu ne dia no akoye kese titu omo eso no akesefo ni pino eya omo ta experience sa enema wo se na ne to ase ene ne na kokono ne ntini twetwe ne mu ye ne ya ote ya pa ewum ana ebi susu de eye adwuma ebi adwuma nipa no enye no adwuma no edin entini ama na chibuomo kasem ena se efiri ne to ase ba na twetwe no titi omo tena faako eche pa no mo tena faako eche ebi a wo bank adwuma ebi a wo te store bia no wo a adwuma wo te faako saa wo office work bi ene susu etimi de sciatica pain ne den ebro ebi susu eye adrobafo mutwika kese ne nketewa nyina na omota tena so no so no eta enya yade sciatica pains no omota enya bipa ana de tosu biem eye omo esichire yare diabetes no diabetes for no so no empempie bia nipa no be sori amepa na honam dede no na ne to ase ne twitwitwo no me so wo sa complain we nyɛ bia na sɛ wo sa nyema how bia bomodin
say onsa ebeka adura ya to ne din say metformin capsules ene ne adura ene aba eboa ye maame nom ye papa nom eyi saa ade ni nyina edi fi ho nti edua wutie no mini senya wo de ne ye o sciatica pain ebi o timi ye wa na o tena se check rana na ye se de anansi ache no so anansi ache me nan na o nana ye tititi no mo ye du afi no sai ntimi enkwa ne se de me ye mi die e de how go bre e de ebro edura ya to di se metformin capsules eno ana wo benom na ayi sa hawo ni nyina e de afi ho e de amaw eni ntimi maame nom me papa nom me nua nom ba bibia na wo so ntie mo radio so ananse o hwe mo TV so no kanfo adura ya to ne din se metformin capsules no ana ede amount eye du papa a eku etu sa ha oni nyina obi so na chi bremo kase no etutu no obi so kɔ de kete so ontimi enna ohu na dua no eye ma akuafo eye ma gadifo ma eye ma sojafo mesifo chesa carpenterfo adrobafo obi oye adwumadi bia no adura metformin capsules no eno ene adura american fo ede ama so onuma ebeboa eyi sa ha no ho na yawo na hawo afo obi a obebo udi agudie hu dwumadi bia na unya metformin yonko a ebeboa ebema abibia no na ahoden ewo ho ema ebusu system no na mfaso a wunya biem no se eye o kase ene wumo mpemu adwuma na unya aduro ya amopa mienu enwe mienu didiwie ansa na wanom na upebi ato so ababi eto aduro bia no onsa ebeka bi ebia wutie ni open your number anase nsema mike upemu nchiremu bia number no 0248 ofre no na engage anu afre 0244 18 32 30 eti 0244 na 30 eti ya number no 0244 na 32 ana 30 eno ese different number ofre 0248 na engage anu afre we afre yo adua ya to di se pekum capsules eno eye mema edie no bema wa ye mre ewempem bema ono yirihia untimi nye wasede se bema dano ye ka se bema die ewo se untimi ye wasede se bema ntire wo ye bema obema ni mo ye mre abibi a ono odofo oyiribehia no dise wasusu ma ansa na hode ebem misropi ene eduaba adura ya to di se eye pekum capsules no eno no ebeboa ebi saa onye obema no mu beye din emu beye du obo yiri chia obetime gina wona so acha obetime akọ over 20 minutes wako 4 to 5 rounds bo so ba no ne nia je so a mu wadie wo de musunko enti ni ya de fo a untie me ba bia wo bia no a wo iku ayemre ewompam wontimi wani engine kan fo adura ya to ni din se pekum capsules no ka kire no no nkopo bintu anase wa okotoma no se ne be ya wo so empaso agwo no wani ebetimi agye wona bema se wo topekum na metformin capsules ye de e ka ho se ne be ya ebeboa ama yare no asie etimi etuntem e de afu ni pedwem ana emaso de ne ejerike 442 oba ubu nsa na wa ya se eyom ya na emprempie no yenya mo man bi ha bo sime so a na tuno ni su anya awoho wande e ka ho no koran ka bo sime de me bi nsu da se obebu ne sa because abibi obebu ne sa no yawa okomu no ya na eha no enti oba se wutie ni na o sa hawi bia bomodia se onsa ebeka edua ya to ne din se Jennifer 442 eneni be sisio ebemwa yo desima ebema ne no bia timi akonkan ayeden e de amount oba ese sisio wa himfio oba bu ha nsuo eguno woye ya na nasiafo misro uyo oba enka wase a yusu Jennifer 442 na emwa nenyi sa hawi ni na ayeden enfefio emau oba so to Jennifer 442 na ya na wato metformin no so ayeden e de akahu bi se ne be ya ebeboa enu yi se upebia herbal shop baby biala ye to aduro bia ne pharmacy ukwa also ope adura ya to ne di se metformin capsules Jennifer 442
pokum capsules eno enwe nyina no okwa eyade a onsa ebeka bi ana vein capsules no so yema obi a wodwun so mu hawo ene emanu yade se wo obi a odwun so a obre odwun so tentem bi ha otimi kogina baabi betime yi dem no bedwun so adwun so no emada mesro unya edura ya to ne se vein capsules na ene so eye se adwuma no eyi sa hawo ni na edi efiri ho enwe se opo bi a roke ya so ye wo kumase alaba udu kumase alaba also pepeni siko sika fie no ye ne no ene di enhwani mu ewo kumase abo ya sabia nti yade bia ha bia no ode baso a nyame nam yesu ebitu yade no ase ede efiri so afei enwo no de wode wani kire ba bia to odro bia na onsa ebeka bia number ni 0248 88 50 40 0248 and a 50 and a 40 and I say I mean you engage and offer 0244 18 32 30 0244 18 32 30 and so me so mo amushe TV radio number ni the TV no so it will be me afa na wa frɛ me bibi biala wonti asie bia no yebenya abotra di amount nti yakopon ya aduma dasene mo sabeti mo ka bi nyame hira obi nyame hira papa fido quickly yene no emedi enhwani mu ewo kumase abo ya sabia nti yade bia ha bia no ode baso a nyame nam yesu ebitu yade no ase ede efiri so afei enu no de wode wani kire ba bia to odro bia na onsa ebeka bia number ni 0248 88 50 40 0248 and a 50 and a 40 and I say I mean you engage and offer 0244 18 32 30 0244 18 32 30 and so me so mo amushe TV radio number ni 0248 88 50 40 0248 88 and a 50 and a 40 87.9 F na kuma Nsem Jumadi no a ene waso egusa wuti ene me nunu abaye ene nkomo ba wudin pache frema Abigail abi woni wa from wudin Abigail free na ba Asante mampo ewie abi pache ewie de brel mi wie school 2019 ena mi hu boy bi ye friend Amankwa Joel o ofikumawu but dia omudi ni na nakwa me ena o so peme Akoma FM ena me se djuma be no ena so UCC o level 300 ena me so okay nti apart from ena onya djuma bebe no se o ya tomatoes farm brekum ito ye no se opesu ohumi na boy ni so ye me classmate o SS e mate o SS no so opesu ohumi na me se no se afijase nti o so ne brand beba honom ana o ka kire me se yenso maame edo eye bayrufu no so pebi na ayi mrem free dwaboto no ko pebi m digu na mbihia no to ne brand ne bae na ne brand se okoda na ho aba no no si by station ho Akoma FM no so free ha okobrekum nto ko ene be 2 weeks time ni ko na free me phone so me di nkomo 2 weeks time no free me sign o save o bank bi na bank ni collapse nti o perfect free brekum ho abakumase ana mesina de wabo mama mane no so dabi osre me anti onde semo 40 cedis ya memani bi na mesende 40 cedis man no si wo yitika na odi misika be mame but so yiwie no wanka ho asem bi mebusa no so no oso bibia ye okay na me so okay ti betu wi sa na osan frɛ me san okɔ afum sika ye twa no ena o mo osre me op 20 cedis me sending 20 cedis afi so komode no to osre me a me man 20 me san for 20 cedis nsanka na 40 afi osre a na ye credit 5 cedi me so me pe credit me ye sense credit no bi frɛ me yes me ana me frɛ no ento aye na no o se be credit ni bi ana me se na wo da be na wa ma me credit ni bi da no so me skanti si March mu 2020 ana o send 50 cedis no ye credit 2 cedis ede ka ho enti ni 2 weeks time
ɛna ɔfrɛ me sign radio of machewa obɛfrɛ no bi obi a ɔse UCC no na me se na de nti na obi a ukɔ school na da bia ɛsɛ ɔse wuafom na de event na da na ɔno ɔse ɔkɔ school no weekends na me se sa so okay ko no weekends amat nti wɔyɛ obɛfrɛ no online kora na obɛfrɛ so me wɔ class ɛfo ɔbo ebi kura o friend mi di nkoma o ti se mua ensu wo ekyire but o si o class emu ensu ade woni mwa na esu ade wo class o obo o shefuom na o yenti onu ne sandi ni sika na mami no tu wi sa Akoma FM wa fa manfo mo bua no wa afuo no na afa ensusu no afuo ya na o do 2 weeks nti afuo de wo bam nti wo de 3 aka ho ma na ye 5 na afi so sponsor manfo to sremia sponsor manfo say o show muscle na oya dan afuo no afa manfo aya na omo beye bi ma no enti oye no so sremia say wa short enti sremia seme wo 1000 zero di free kitu abaka siem memman bi na so wa na so ma men so no wo ye adwo no tumi de kia belodi tomatoes adenti na won frɛ no enji say no so wo be ma no ya bondi o ni anti na man kwa jo na kwa me ofri kumawu na wo ye na me sika ni de mini bo so wo de ka kire wo ma me na me asambe na wo ka kire me nko ka kire ma me se me boy si wo hini skanti o mani bi ano so de mesre wakaka mesema misika na wo mihunya na ya mihu skunya ska na wo mihunya na 1001 ano odi ka je 100 cedis no entimi na me de friend na ma to Wisconsin for one so forms mama di mission no mo say mission September member tina 1000 na ka na mesime kwa na me de atoto handout ana misisika yi die nya de am de be ma no kure nie me ka kire se mi ana wo do mi aka o school kura meboa na afi kura no na me fa half kura na aye de school fees ni ba me fa half na responsible for school fees so 3425 per semester enti obefa half na mal mo so afa half na mesesa to aka we no di close mi o na aka we na me call bango ni ko yi sika na 1000 na me dem send na before Sunday Jesus sika no na wa mo scapen like o me sika o send ma me 52 na me kan credit 2 cedis ni 50 cedis no eno nko ana obaji sika ndo obaji sika na o si June obaji na o di sika Akoma FM efisa me send sika na ma no wan frame biem ana afa me frame no asme fu no send ma no 1000 no ana me frame na o se ne fu ase na me na fu ase de na de kasa o se awaje ne bra fu no ne me de kasa afa 1 week me frame na o fa 2 weeks me frame na o se o Cote d'Ivoire wo kwai Cote d'Ivoire nti what came wo Cote d'Ivoire nti o ba oni obi nenam nti obo ba explain bi be me se me explanation bi a me pemisika me ba me ye twa ya homa sisia Cote d'Ivoire middle na den na wo te wo ko wo sa no so wo fu wo ma wo so hu bi se na ha na da ye so me breda da we de me breda da tru so bre ma no wa ba aja ho ko nti me so frɛ no ma so so wa hwɛ wo ba no na me hwɛ me ma no na tina wache ni ba ni ba den samo no enti sika na ha se ku edu a wo de bo ba na me ka kyerɛ sɛ wo ma ni kakra so akwala no so we bi ma so ni me ni sika na asuli sika breathe in ya ka se breathe in out ya se breathe in na o breathe out so ya se yam akura no organo to sika no ma bi wo sia jo no wone netina ye woji usika ye weyi wasima me 100 Ghana ma me 200 Ghana ma me 500 Ghana wo betu kwan wo oba wo sanse sende ni sika no fa bi mra ene wo nya maniema oba bi fra ya wo sinu kro no wo beka che so woji usika na I want that and kwani shani de yan fanto because what I know ne say wo ba isi and you sika and fa no so wo listening now ha wo ti number ntina me esi wase for amale sika na bi sika no no ko yo fa so bi sika ho no metofa on kra me hwe ne de ebebem nko sika no de wajeji bia wajeje se me male bi ni ya ka
wɔkɔ akɔfa kaa n'aba na wɔbɛyɛ ne tenzi na n'adwuma sɛ ne nyane ade wɔgye sika no di kan wɔgye 50 million yɛfrɛ no sɛ wɔgye 5 million 5 million na wɔgyeeɛ ɛna wɔkɔɔyɛ ɛna wɔsan bae na wɔbɛgye 20 million 20 million wɔsan gye 10 million 10 million na kyɛ wɔn aka kyerɛ sɛ wɔkɔgye sika wɔ ɛkɔɔ hɔ ma no ɛno nso 5 million asa na wɔsan gye 3 million ɛyɛ kaa ne sika asa kaa no kora sɛ yɛ a wosi yɛn fa mmra na nam saa de sika ɛma na yɛakɔtɔ nhoma na yɛasiesie kaa no tae sɛ ɛbɛsɛ mmea na ne sika nam saa de kɔtɔ na yɛsaa de kaa no ɛhyɛ kaa no mu bio nti sika no ɛkɔɔ so a ɛna meka kyerɛ wo sɛ fa ne sika no na memfa nyɛm adwuma ɛna wosi wo ni bi mepɛ a membɔ odua ɛna mesi dua bɔ deɛ mentimi wɔgyene maamɔ odua na mabɔ odua na mede wobɛfa mmara kwan so ɛna wosi mmara kwan so na deɛ he yiwe na wɔte hɔ na ne kunu no agya ano no wɔnim nsa wɔnim asiesie a ayɛ ne hɔ asiesie no bi ɛna wei nso so ɛnyɛ nkurɔfoɔ no dum wɔn a wɔgu hɔ wɔn yɛ papa bɛn wɔn ho sɛ wɔn atumi aka na wɔn abɛka ne deɛ ɛna mesie so wɔn atumi anka wɔn deɛ na wɔn deɛ wɔn bɛka nko adeɛ a wɔde bɛkɔ maako mepatwo n'asɛm no ɛna wɔde bɛka okay enti juice a wɔn no wɔka kyerɛ wo sɛ ɔwɔ yɛdi nkan mepatwo asase no wanka nkyerɛ bɛbɛ na abɛhu wɔn bɛhu yɛ na ankyɛ bi asa na mehu wɔn ne tena bɛsɛn fi sɛn bɛsɛn bɛtena bɛsɛ wɔfa ne sɛ bɛsɛ bosome no okay ohyia wo na wo awoda bosome no yɛnim na ho so wɔ yɛ mepatwo ɛno no na bɔ wɔ amane a na akɔte na bɔntɛn obi na ka kyerɛ me okay juice a wo no yɛmma sika no so edi sɛn ansa na all start yɛ demand sika bi afiri hɔ mefa no sɛ bɛsɛ bosom bɛsɛ kɔ bɛsɛ nan mu hɔ no mo ɛna wɔsaaseɛ agyigye sika wɔ me hɔ okay saa berɛ no na bɛrima wɔwɔ yere na ɔbɛfa side check no saa berɛ na bɛrima yi wo like wɔma wo sika bi wobisa ne sika ma wɔma wo bi no sɛ o bɛrima yi kora de mene ne hyia yɛ bɛɛ bosome nnan mu ne ɔhwɛ ne yɛ ne bisa ne bi a ɔde ma no nti ne nti na wɔno nso bisa ne sika ɛfa ma no bepatwɛ dɛ bi fɔma se yɛ na ne ka brɛma hɔ da ɔno fɛ sɛ bi a 20 cedi die ɔbɛma no 20 cedi 20 cedi ɛyɛ de bia na ɔbɛma no 20 cedi ɛbi a mɛfa no sɛ bɛyɛ sɛ 3 days 4 days ɔsɛ gye 20 cedi na sɛ ɛyɛ yi a de hwɛ ma ne na ɛkɔ so a mama obi wohyia no na ɔha ɛwɔ dan mepatwɔ na meha na yɛ papa maame aberewa bi fie na na yɛte nti na wotene fie nyɛ me fie na yɛ aberewa sɛ aberewa bato wɔ dan a nti wohyia bɛrima yi woka kyerɛ ne sɛ mekora megye da mɛto sen sɛ wɔbi kora dɛm na mɛda nti ne ntumi mfa bɛrima so nka me ho mɛda nti bɛrima sɛ wopɛ me deɛ a ɛne han dan ma me na menkɔ dɛm na yɛ a woatumi a mepatwɔ meka kyerɛ no ɛna ɔno akɔra mpo kɔmfɛm sɛ adwumasɛm no wɔ fam na mehwɛ n'anim na adwumasɛm kɔ so ɔbɛhan ama me nti wɔhan ma wo mepatwɔ wɔanhan ama me wɔanhan ama me patwɔ dɛ bi wɔhan dan no aba patwɔ dɛ wokyerɛ mfie sɛ 13 years ni wɔhan dan bi ama wa wɔhan deɛ mɛfa no sɛ mɛmɛgye sika no maa no a wɔkɔhan no wɔ adi kuro mu no ɛna me na metua no ka ansa the following year no ɛna ɔno metuaeɛ nti sɛ wokyɛke sika dodoɔ a wode ama dwo a ɛbɛso mbɛsɛ sika dodo a mede maa no a wɔgyegye afiri me nsɛm deɛ ɛbɛyɛ 90 million bɛyɛ 90 million bɛyɛ 9,000 patwɔ ae 9,000 patwɔ ae yi bi kora gu na kyɛ sɛ deɛ wode ama me wɔ ha yi woayi bi agu no no obi nni wɔ anim ade na woyi bi agu because bɛma ɔno na agya wo anaa na agya no ɛsɛ na mesɛ me ne ne ntimi ntena asetena ma ne na kyɛ no ɔmboa me ɛne sɛ dwumadie no ɛno a ɛnama so egu so a motie no na adwo dai yɛnua baa yi deɛ yi yɛatwe nsɛm no deɛ di akyire no ano ɛden nsɛmfo no nkasɛsɛm deɛ di akyire no wobɛpɛ sɛ wobɛta wo radio no anaasɛ wo television no so na woatumi atie no yie pɛ nti yɛbɛtoa so sɛdeɛ si atie deɛ no da so ɛba clinic ɛna mekamfo wɔnom de ama wɔ ɛniyadeɛ ɛtɛ na wo ani so ɛniyadeɛ nko adeɛ fa nkɔ baabi a ɛniyadeɛ wo maame wo papa wo ankasa wo nua bi wo baby w'ani n'ani mesrɛw ɛnida so ɛba clinic deɛ yɛfa
duro ewu ye ni so no mu ye ma waduro no mu a ebe hye yade ni nyina mu ani no etumi adawo pa ye sanse eni ye nipadua kania match me bi anto ho enkran tabora ha you na ko junction kuma se patase brother man kama so friend 0540864232 0540864232 yenkwa man so 032249803 032249836 032249837 OPK has free na make am for dem one in the charger kama battery no eche na mawasanka OPK has free OPK charger ento bia bi se enonko a mo amupe bia tu fe 0242497133 0242497133 wudi ni baby afefe Maa Akos na so si ko ni ebo fa si bani tani anko na da wa esata na ma so ma da wa so ni se ma me no fa ya de na so ma ma na ni so we ni ntiro oh si kafa wallahi no munye wudi ni baby afefe hello wodi ni baby afefe yanko I say a champion buff and I funeral parlor was so brand about you what this year near my boat tray and a silver gold berries and singing idea and this year my handkerchief towels clothes and a drink singing I know engagement one year man in Abra now I funeral parlor friend was 0243389725 we didn't baby a free the medical brother so you ma mi ke ni ya bo ma be na ka ye de bo ba ko ma mo tna bra ni so ma re so e mi ti ka ya di bi be ti ni ya ni ko cha se ya di da ma mi ya se ni ko ko ya di cha pre e di he di ya ni ti ya re e ti ya di ya me se na ye ni so aya ko wa ye ni awaye ya ba ba o di e bi ya me ka mi ke se bo ma le ko ti ni re ti ya e ko me ya di bi re all come up on Twitter. I don't need that for you. You come out here about it, and I look crazy, and I look crazy. If you let me cool you, let me cool you, let papa. I could be just my man fan what it. We didn't baby a fair. We are about to have a quarter young choir. We have about to have something on focus here, say, no tackle. We have a man more to my papa, we know a bigger for. Now, I need a match to teach papa, and what you traffic. I want my thing, now move shadow as a neighbor now. Say, I said, Poppy, about the country, your bigger for me, chief war. Say, you will said you will become your own, my black and say, the Capasoga also. Mammy, me the woman said, no, come on, and now what giving you up, open an office for them, I'm go. Won't get any pretty cry to our workers, when you worry. Oh, I will come up to one, yes, my parents, of course, I'm not to better to you. I can be I mean, you can get a major for the Papa. Yes, I'm not going to go to me yet. Can you not go to won't you move before my man? That's a man who will best try to not what I do you cry. As another man can win you to say, oh, how do you have to get out of the channel? And then I saw nine, and I was like, I never saw Saturday night. What's your idea of this? I'm not really about Papa. Yami Esha Papa for Quata Midi Adam Marcos program no Akoma Nsem Sub Radio Busua Penny Samia Champion and I bet not say no dia good. Akoma
brebe ko siri, oh how brebe ko siri. Ayaka brebe ko siri, oh ham brebe